yenkoyi san chense no embere so ma hoho mba fie ho no ma aya ne yenkonkoyi. There are some people omotisa ayowa apotoyuwa ya tembi aye yusu sa chasayowa ne tembi aye yusu aya mane nya oyasa foforo kɔ na wo de ewu nkɔ obie wo so wo brɛ ebeso anapa me hye wo nkuran ebia wo brɛ beso aye beyiwu no anasa wo brɛ beso aye beyiwu apie no ne de wo kwa akɔkyerɛ ɔdefuo bi ye beyiwu apie no ne de wo kwa akɔkyerɛ atitiro bi sɛ wo kɔ fie bi ma o san chense fefefe no ye ntan yusu o ba ebra ye be yusu sa chense na kyase wodefo bi otitru bi hohuo bi abafie honom ana yi sa chense no chano pay mesew sɛ bere ni abere nyina ye yusu ayewa yusu tapolia e ma ne nya o yada wo bere so ye wo bere beso no ni ye yiwa be pie a ye yiwa pie esanse otitru bi odefuo bi na aba to de tobo ase just stay calm won so bre ebeso ana betwe di amponyankopon won ka ho won hwira won nya okese na won mo akoma so ade nyina embrem infama 14 minutes after 6 a.m. here you're from a Hitman from a bra kwabena mache Anidaso Wɔhɔ Obia. Anidaso Wɔhɔ Obia. Hallelujah. Sure. I catch you for what him. Come on. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. That's so Christ, why Quran on the what you mean why? What's wrong if I'm why Quran on the what you mean more? That's so Christ, why Quran on the when you're your mood. What's wrong if I'm why Quran on the what you mean why? What you mean more? Come here around you so when you're your mood. Come here around you so what's wrong if I'm why Quran on the sure. What you mean more? Come here around you so when you're your mood. DLFM 106.9. What's wrong if I'm why Quran on the DLFM 106.9. Come on, handkerchief. Come on, handkerchief. Yes, you Christ on the Alpine. No crack, no crack. Ejonya me. No crack. Oh, bring to me call. Ejonya. Davida. Hallelujah, hallelujah. Sure. Yes, you Christ on the Alpine. No crack, no crack. Ejonya me. 17 minutes after 6 a.m. here. And it's a lovely Monday morning here. What's up for fresh as you in there? I'll pay you then Yanko Passe 059340 6565 0534 050 199. Hello, good morning. Good morning, Rona. We about you for saying I'm Diane at Casua. you. I'll pay you then Yanko Passe. Sorry, Pachi. You pay improve no here for the Pachi or said in Asia, in the Ghanaian. No more the phobia, person being a Passe, Mama Bravo. I engage a man from headmaster. From Rapid. I not pay your business to Mama into the last. I'm a hooker phone to now to me and me on Quajumada, but a net was solid and also the Quajuma. Mini, I know what I'm going to say. Emma every day. Medaya Mami, or no Bruni, so
Yeah. Yankopon and cat won't so want to pay. 0593406565. Hello, good morning. Good morning, Hitman. Kofi man up here to say. I don't want to around myself. Namia don't me who ya papa. Yen Yankopon say. They kind a dog bad and Yankopon say. And they do a day that DLFM College Association, a rather for a woman now, any precious funds of DL, a rather for a woman now, any idea in a ma presela, Fosu, or Dobroni, a Danyamiasi, a man in bar, any on one case any no bushia. We started in Nasi, Emma, Yebrabia, and they aim in Nidia order, Mr. Isaac Mensa, or precious funds of DL, yes, Robade and coupons, so only if you are doing na this radio they are so about on your man amen. Amen. Good morning. Good morning, Daddy. What is saying? Nyamia do me who ya papa. The same way, dear. Nyamia do mobia who ya papa. So, and as we have my May and Match Aquaba, Yamana Aquabo, Yanyasumu Junior, don't yet one nemo. I know, pay that Christ. I was not doing baby, I was on the other. What am I match at the 2 years? Hey, get an asio, you know, yet. With that, mammy, maybe I'm coming, mammy, Nana. The pastors, Dr. Bishop Paulson, Bishop Dorita Kumia, Bishop Niapo Dre, I was Linton at that church. Yami, it was say, amen. Amen. Yeah, that's it. 106.90593406565. Hello, good morning. Good morning, Mr. Hitman. Me about your first say. My friend Dora from Christian Village. Patrick, I'm to say. Nyamia do me who ya papa pa ye na nyamia say. I no pay me there. I just say I show me swama departure me me bushman for. Me there I just say the man is a commando. DJ Ghana my obechule DLFM band. And area mama. It's my only name. Yankopon and cat won so home. Good morning. Good morning. Me about your first say. Great to have you no pay na Yankopon say. So it's the Danyamiasi, the Kasa, what the men can among some Matronka. Then I say now more tune for Yankopon. The Danyamiasi, my radio college in Danyamiasi, Emma, I get DLFM staff, especially Silver Lady, baby Obia, the Yaman Canon on Sham. You great to have you made that say. Hello, good morning. Hello. Good morning. Good morning. Me about your first say. If I share from Sandra, I'm catch a feature my free zone. Sandra no pay na Yankopon say. Back of no pay me dan Yankopon say. I want a bamboo and a share so far. They are showing me boost me. And they are the 3rd month of the year 2026. I share 50 January Bessie and there. Yes, yes, that and Candy. But then I say, Edema, my odobuni, on an embanning a booster. Yankopon Costa, show must no bomb. By but then I'm answering to the DLFM, my phone now, Obia in a busia. DL fan clubs are who don't need, and then Uncle Pass the my members, Obia and in a busia. Back from Lamoni and Minage. Yankopon and cat won so home. Good morning. Hello. There be Universal 059340 6565 0534 050 199. Hello, good morning. Good morning, Dan. Dan Pacho Mohoye. Nyami Adam ye huye papa ye fro saying. Dan Pacho FM mes nkasa sigwete bi. Mercy Adam pay na Yankopon ase. Me Pacho anapay de nyame ase. Na wa so asan boy ho ban bi o de si busu me fufuro mu. Rade aho odin ne nkwa e de mam. Se asundue e mamu amu se de ho nyina. Obi biara odwe mo ho boni bia no. Enko nipa no so. Bibiara on fana no nka papa e mamu amu station for na tu osuru je egu nipa ne so papa is de nyame ase e ma me mane me nana no ene mu amu station ho nyina le fie sugar rade nkasa mbo no ho ban no ma na ho ntoro no me kan yensa de nyame ase ma me mane me nana no papa de nyame ase mo bibiara ya le fogu hospital mo mu dis campon fe ko hospital omushe dem omubru amane erade nko omuso mwa erade mbo omo no nsuo mpo no mbesa no mpo a
Erade man a true Emma or Momo Hunton or Mekayansa. Me then for a school phone in Nara church phone, Piara, and Shanyamis, and Yakupon Bomb Mobile. I said, Drawing you many a shame and head in an art in I should be going on that. Then I see what do you mean? Amen. Good morning. Bravo, Sako, one day. Bravo, Marching. Sako, the Bibia Woko. Bravo, my John to say. Yamia don't know your papa. The Yamiasi. And the Premier Yamiasi, I'm a miss of a penny. Honorable Bishop Richard Jeron Duce Ayagbede. Adona International Ministry for Papa Bakope. If you know Meden Yamiasi, I'm lawyer fans of DL presenters. You could know Meden Yamiasi, I'm a member. Meden Yamiasi, I'm a fee for. Meden Yamiasi, I'm a Kofi Yima. 499 Asante Zongo. Meden Yamiasi, I'm any Sami B, any DLFM station for any Callers Association for no. Meden Yamiasi, Sandra. Meden Yamiasi, Miku and so. Meden Yamiasi, Obia, we yesterday. Amen. Amen. Hello, good morning. Good morning, Hitman. Me ba chwe for say. Mpacho me divide sa. Vida kasa free himfa. Mpacho me kasa free sapema. You ano pay vida ye nyame ase. You ano pay me de nyame ase mama kasa. Me ne me nyina. De nyame ase mama bisham, de nyame ase mama church members in Church of Christ. Opa branch. De nyame ase mama bra kwa ba wan kasa. We no mo nyina ni studio hofo nyina. De nyame ase so sama. Blana odi na oda wo precious fans of the no. De nyame ase ma Ghana man na no pipia na ho fani bia no pe de nyame ase so akobe ahwe so ye koye adwuma so amfa ye nkono fa ye mra enu dwa de na ase be ma no adom si amen. Amen. Good morning. Good morning, Rakobra. Mrs. Minta. Yes. Ano pe wa pom to say. Rakobra no pe me ho ye pa na ho se mo so ho ye. Nyame adom me ho ye papa. De rade ase se wa ye ne saman. Rakobra pe asan de ya kwhye na wo twufufuro mu. Ena ye Monday. Eguso sre no ye bone se sedam na hamkwa na asam so be hu mana ye se esuchiama se na no pay ye sande ye ho hya ne se wona wotwe ayasen ewure mu no bi ya sam ne so mbo ye ho ban ye fi ko ne ye fi ba mo hwe ye mfum so ne ye mumu ye ho no ne ye ndi on kan ya bre ne be no hya na bofo mo mo mbo ye chiri dom ye ko mo ne ye nko ye bo mo ne ye nko mo ne ye mbra papa onye mfi abanya mandim enigwase mu yare aye mpetu prum yare onye ye mfiri mu ombo ye nyina wo ban na se ewune dwo na se esan ko pie na wotwe ewie ya ye beka so no na waye na se ewie fi ye hu ye kata so mpo a DLFM nti ye beka ne kase ye da na se ye ga ye ho hye ne nsa school fo nkwala ano pay edwuma mu mpenifo obi bia DLFM abusu ekuru amowo ho erade ya bambofo ma ye nyina papa ano pay nyame onhura no ye okese ni erade pese ode wo ye no onu an free ni pemu enyi wo free ni pekuo nyina mu no fa wonye si ye di wesi a na wo mra na nsonye na mbe ni beso a ye besa ko yiwe pie no na wo behia wo titiru ni pe bia oye wo boafo nta no pei ye bra ye papa ya de nyina oni akasa nti ye nyina fa na asupemu papa ya me nhira wate Amen. On ka wo ho akwade ensanyi ne mo ye bambofo ma group amuhia nopa awa no pei mitia me papa me wofa bra kojo mitia bebe obia na enche me besiri wo fia ha saa omo ya no ma bisa papa na ba obeka newspaper nsem na okeka de okeka na fam omo ti me sere saa nta no pa na omo ti ba ma so radio na ye nti omo na omo bekasa nti ya me nkwaso fa munye adwuma e wo Yesu dim amen. Amen. 0593406565. Anidaso Wɔhɔ. Hello, good morning. Asante Zongo. Papa. Anope wa pom to say. Also so you have to na daruma. Mabedi we be pe manu adi ani. Na minti wa pe. Kan die. Ike say bibia ye boko. Nice one. Ye di kai atapio wa on tre wo shebo wa tamfo anim. Amen.
no ma unim de ne bre na bra no nyina ra wura kwadwo same bi ono so awurade safo yehu ana omie na dwum sare nya otie na omie na dwum ka ho bi ana eduoda asa na wo tia se foforo asafo yehu wa ya bi agugu hwe tia asa di go ma fo nyina ha kiro ene ma se hu han no me ma me nananom ya tia se dia na me ka se hwehwe nyame sumu no asa na wo yes ma japadi nyina ra ya be dani eja oda se bi hwehwe nyame sumu no asa na wo yes woni ma nyina ra be kemako amen Asante Zongo. What's wrong if why go around on it was what you mean move? Johnny live on Facebook, live on YouTube. Oh man, was shall link him off of Robin so to me. Hello, good morning. Hello. Good morning. Me ba Jeffrey say. Pacho me di dey. Ma me ti wanna pay. Pacho ba ko you wanna pay. Me di say wo ho ye pa wo ni we busia. Obia ho ye pa. Nyamia se wa boy ho bai. Mana wo twu fufu ye besim. Ye se nyame say o mo ye ho bai sa ha mo. Na sibebre. Ye fi ni enantie mu. O ma ye na mu pem wo. Ye se ni say nkwala e ko school. E ko jo se wo nkwala ni bi wo kromu a. E ya rehu. Wo be bisa sentu sa je we o se fi na di ba school ana. Ye se nyame say o mo nkwala we nya ho bai. O mo yi wo mu fi boni mu. Nya oni boni a obi di ni room nyame enyi ni fi mu. And the pay na sibebre. Ba ko jo me di mempa esa wonsa. Me di bebusu esa wonsa. Esa nyame so hu mi mobo. Be juma sei enti mi ni ani je ba kumpo. Me na sa no pe ko ma de party me. Me na sibebre. Me di phone na sa nyankopon nsa. Me di radio station ni sa nsa. Omo hu ba na free adum ko adum. And the pay de nyame asi. So aboy ho ba me say o ma medjuma ye o kuri mobo me di me baso me pejuma mago samre em so mo resort be ba me say na me say o mo bia party na ba time bia ho ntono ta the pray de nyame ase so aboy ho ba but me da say good morning. Good morning. Me bacho me yeah ma de nyina no pe wapom to say Domini as a you. Na me ti wa pe. The natural radio ni nga di ni ye. No correct. The brain no one ye no one de die you na so ye hwehwe bi aye won. E adom na nyame de adom ye nye se bi aye se bi. Anope me de radio ase won ne bambo ne ne feso pa. A wo de ahwe me ne me ma me nananom. Awurade anya wo yen. Wa hwe yen so a na ya se da me ni me fi pamfo. Kwamra wo ne wabusua. Samene na busuya kofine na busuya DLFM abusuya kastia munyina ya adwuma wo mu made fi ni mu fi banya sumdwem awurade nsabofo mamo omo bibi 9 pemobo emiente kitame emiente jaime nyame a wo ye odonfo ni mobrohunfo agya no onhwe mo so amohore masem anope me de nkwala ko school nyina no bogem me de won enam ya nam so onwa tie fidiem youth awurade ho nkwale mobbo adwuma ni ho nti obonsama bɔ won pa nyame mfa ne nsa ka won na awurade mane hunu won say yes ono pene boafo a obetimi aboa won anopai awurade abie ne han ya to yeso yeda na se emframa ye hu me ya nto ye ntua ode acha ye nkwa me nua ba na wo kasa no me sre no mo mana ba mu yenyina bi ato yempen nanso nyame wa nya wo yen fa wo wure se nyame mu na sade na wo befa si wuti aton a me si nyame be ma wo de wo be di dada me ka se ge bi ne ho kyere no oba ye sika 500 na me de ma no enne watime di aton abrobe atimi akasa se half plot ma enye sika kase ne de ye adwuma me nua ba awurade be kan ho ate no be hwa so o ma bone bi nka wo ne wo ma de wo benya biara hwede bia me ka so ba tan wo to ade aton de wo benya wo profit ne wo nya 500 wo nim se wo de 100 to susu a e be ka 400 wo be di
Intimate throw and Tranahokwa, Emma, you have one show so. Yajuma, Nanyami be diabwa, Nepamocho, Median Basu on the 8th. Mofansha Magin. Yeah, that's it. Auntie Magin Uncle Point Council one pay. Good morning. Morning, Bakova. Me about your first saying. Your family said, Casafisa. Set an opinion, then Uncle Point say. Nana pay, Uncle say, and I didn't. Okay. But that change, Machi, and ye and what in ye to me. Uncle Point fantasy, then need that. For dear own men that, no men are say guso. But then I say, on a Monday, some Mationka. What Tiase, only dear Bushani, Shraba. We be a couple more mobile. That was studio. Then you may see family only me man and me name Bushia. Then you may see dear T for college Master Evans, the Master Fun. We be a couple more be on by. On fire and confine bra. In any new madam. Now don't amen. Amen. Good morning. Good morning, Hitman. Dexon Bada Kunkwa Kuje Druba. Mamitio. That's it. And pay me that you and Pompa say, Yadom. The Tadase, after the Messa Pajamimu, then say, a rather Metawase, Edawase. Was a full farmer, yes, me. Your bomb price, that was a Mania Concon, Emayan. Yadana say, maybe as a mining or man Ghana or man Pen and Abu Afunina, Madana say, Emma DLFM coffee by one in the edge for Hitman, Sammy B, would in our account. Amen. Amen. Good morning. Good morning, Blackwana. Me about your first saying. Me pacho kucheni wo mekasafi zungole. Ukojara peye na Yakopase. Yo Blackwana me da sepa. Ene de so yebeda asafu yiwo ase. Tumi wura or therefore bambo hine. Obote timu a yetre na yempa hwalada no na umobro ne na do yinti ene wa mad pe bi achiye. Ohwe bosumi mpo a etwemu ye ne bibi na na hye ase. Anso bosumi a etoso miensa abetoye ne da etoso ebien na se yetinkwem. Na yɛhyɛ na wɔtwe nso foforɔ ase a na aseda ne ayi ne yɛde ma no yɛpa ɛbɔ ne sɛ na wɔtwe foforɔ a yɛahyɛ ase yi ɔmbɔ yɛn ho ban ɔmɛmɛ yɛn ho mba asɛm da na yɛde na ase ne ayi ama no na do nti amen. Amen. O coach a yɛda ase sɛ wo nso otumi afrɛ na anɔpɛ yi wode waseda ɛde aba yɛmfa final call na afɛ na anɔpɛ yi aseda yɛmfansi wɔ dwumadi yi so Derek Ayite live on Facebook this morning says, good morning, Bra Kwabena. Happy New Month. Piaga. Also, Happy New Month, Bra Kwabena. Pagwesi Thomas, also good morning, watching the live from Tema. Community 2 BBC. Another Kofi Akono. Also, good morning, Bra Kwabena. Good morning, what too bad? Janet said, wow, I said, how you doing, PSA Kwabena? I thank God for the gift of life today. Mami, I ran the free poco. I said, was a Kwabena no pay me, then Yanko said. And that's what Tim Kwamo was something for Frona, watch for Fra. They are dumbing about them, so. Mami, I ran the free poco. I said, good morning. Good morning, sir. Gideon Berma Sante. Yes, sir. Ogidi Ubrini, Yankwe. And the Yamura. Nkutujini na kutono obatampa mansan na dano adeke ene adesan mobruhura adoye ahyenema wakuwa na wonfuna so hanye PSO a de na fike seji odegunku anuyam kema yema mpani anamu a watu biara bi a wokonyi na papa Yesu kandekra mu bona ho ba fa na kobra tun my phone, my Roma, Ometi, Canable, a DLFM, and a young so insurance so I assume Bugum so. The other domino or how dear trade my phone, so you send me a thing in a Patuguma. No, my big king, and no Mufi, then your manners will be. But you think done sorry. Here was a my Kimikasa. Yeah, near the Asabaka, say, be component. Papa is one of it, my Yamayan, or what do you know, for incident? Shagana this evening now. What do you do?
Amen. Amen. Gideon very much sante. I was saying to me faculties ni be my honey ya seda ye de besie. Kedi ampo Nyankopon won tie na seda. Na dwada no pay. Ye na ye kwa koton wo ma ye nto. Ye na ye ko pa adwuma wo ma ye nsanka bi. Ye ba na ye bedu fi asomdue ma. Beka se papa. That was said. 28 minutes after 6 a.m. And it's time for sports. All the latest around the world of sports. Yeah, the bro on the page. Vince McAdoo said, man, busy. I don't pay what's in a cell. Come on, handkerchief. Come on, handkerchief. Come on, handkerchief. Yes, you Christo, no cry, no cry, no cry. Enjoy me. No cry, oh, bring to me, call. Ariana Femi Mama Bize Bismakadusa no Akwaba no pe. Man Bize matching. The multiple award-winning journalist, Mr. Hitman. Good morning. Man Bize Bibi Abokodia. Yes, we are doing one thing. And it's a brand new week. Yes. And you busumi fufura. Yeah. Wabene busumi no. Now when say sa busumi we no. A Ghana month. Yes. Wo my Ghana ye busumi die. Yeah. And DLFM so no. Ghana month ye be celebrate papa. Yes, Bibia ye Ghana. Yes. It's all about Ghana. Yes. Right. Now mitimi Vision FC so to me asho. Mutimi de. Say I akwa buachi bi din o. The idea Kumasi Asante Kotoko no. Enwa akwa den pa. I was mitimi ko talk offer. Na offer best strike ma yeti mo ene what can you boni papa. Say bi mpo a offer ni offer no woso na unya na de unya na type a. Da offer na nkasa na mama. Offer na mo pe. Sa. No cre. Offer ni bo e woso. Sa. Na obi otimi spring e ka wiem na egu e den there. Offer spring up. Just say wa hangi kakra. Offer na den ni mo na was strike dia mayen ya. Kabana ya she goes bebre. Offer. Mo be kwa sa babak nyina o. Offer you heavy. You dey born modern. Na won san kan offer. Offer na say I don't pay. Mon spring up. Now fe mon samra back. As I said, you may do kunim. Bono kra ma head it. Ma shall go. What am say Kotoko strikers no born the back room to me. What me head? I want to me head the ball. Now for striker be type bit is offer pa. No denim ho. Now strike here. Peter me do akwa mo cross be a lord am mo cross be a. Na offer spring up. No was you go. It dey him o wiem. Mon spring up. Now fe mon samra back. As I said, you may do kunim. Bono kra ma head it. Ma shall go. Mun ka go. Offer heavy. Offer you brutal. Offer brutal. Offer ne close in the bed in Kotoko betimi ato. Offer na say Ronaldo Drogba mo type o. Offer you too much. Ne strike no abilities na nya common. E wa association football. Matias here pa. Nti bedin. That is a we no World Cup aye ba be kono. Wo my Ghana ye nya wo fa da nim ho no mo kra. Yes. Obetumi a spring up. Onze Ghana de ye nyina e man. Nti ende otuado betimi afre no. Eno sa de sikatua bi anim. Nokre. Nti otuado frɛ na. Yes. Na ka Black Stars na wo fa da nim ho. No. Ye bobo yi ba na wo fa spring up. Na fe wa head ball no. Of a headings de wo ya de o. Of a brutal. Na de na of a ugu e na fe few moments later. A few moments later. Of a offside ana. Say emperifo say udi kan court wa. Undi bem. Na undi bem. A few moments later. For fanatry fan bui. Yeah. What we say? And then of course in the world of sports gotta vote you. Right, Tabusiano pay me more Chimo Kwaba Quanson Coso Kramer Adia 106.9 megahertz. So Emrasu Yara Good Moon Samana Sumo Jumedi Cassie Sueno Anidaso Bia Jumedi Asujua. What did them award winning journalist Mr. Hitman can and upon us were lazy men one Miamu Bruta. I didn't come out that say Ghana my two trying to show live on Facebook. When Sansu Cow Penina Medino come Godfather Mr. Hitman and up Bia me patch on Monday to Friday. Brass no Siabo. We sing Konyan and a palm for us. We didn't come out.
enso awo dwumadi kase yesu na bibi bia kon kemra so besma kadu se man bi se mensuma som me da agudie mu nsam no som dwumadi kase yesu na bibi bia kon kan na se eno so nkoma akefi oba na wo join ni show na capital D capital 106.9 medical culture se dwumadi na edino audiovisual presentation team images audio videos audio nyina no won sanso so na se bibi bia kon kaso da PSA anopa yankoma Lumba super mibusa me pacho dwumadi be na wudi anopa nkwada no mu ko school ni titiri about time na yanso yafa yafunu empo ya breastfeeding kwada no me pacho be ma onsa enso aka Lumba super ni bi na se wudi adi dwuma bia eno nso yankoma keso efi oba yadi nyina ma Lumba super dam mo ko amwa yada gude mu nsam enso bro sanso na flame condom no pai wo mo se men kan cho se simulation level no eno so e kon kan pa me pacho te de eno so ayenkoma pacho flame condom for ese me fantu ani no pai tu bom din se flame condom no mo jeso enso de ma se bie jo mo so kan bi ana yesin konya de agude mu nsam no enso e ma dwumadi kase so na se bibi bia kon company a ye fen se Mr. Kwame Afum Jesse Michael Awunu Otisika brantie afe kwampo no Kenneth Atoburo enuanu anyina tamachi ana ya jime de agude mu nsam no enso ebra owo dwumadi enso na bibi bia kon kan sha se dia ye sha se over the weekend match awudu matches awudu etojwa when no 5 major leagues across Europe ya sha se enso e the free English Premier League ni Friday ye big game back afi wa when no Wolverhampton 200 mo trafie enso Molino Stadium match club ye friends Aston Villa ebo na kan mienu akwadana ye friends Joao Gomez on nya first goal enso sa game on the 65th minute ana akwadana ye friends Rodrigo Gomez on so at the second goal ne peso we no na 90+8 na sa goal no anonso timi tojwa no enso ya result anonso Friday tojwa enso English Premier League ni yade komado do na enso asuma dwumadi enso na Saturday game Saudi Pina tojwa we no English Premier League komo ana menu deal dwumadi enso pacho club ye friends bomba fetrafie e Vitality Stadium and Sunderland kote wo bia enso timi de ball na ka bako ana to nyanko atreme no enso yankoma efi oba akwadana ye friends Eliza Mayanda one nya first goal de ma Sunderland akwadana ye friends Ivan Nelson one so timi take no edima bomba fintimi no kasa dia over the weekend Saturday game tojo Vitality Stadium no bomb of Shebako Sunderland Shebako and also a resource toja yadin komodo na suma na Burnley and so traffic or Tefmore Shehama Brentford and so beto mo bo mekane poly and Naomi Timumiansa etimino kasa 7-goal trailer and a toja e wa Tefmore at the time of Burnley traffic Emma Brentford e twi so e kan Naomi Timumiansa na Liverpool you never walk alone so traffic e wa Anfield club ye friends West Ham United ebo na kan enum Emma West Ham Timumiano akwadana ye friends Hugo Ekitike when nya first goal sa game ni my feed minute and Virgil van Dijk so the second goal ne so one the when 24 minutes Alexis McAllister and so the miansa na se we no at the third goal ne so 40 minutes akwadana ye friends Cody Gakpo one so nya fourth goal no on the 70th minute akwadana ye friends Asel Disasi when nya on goal on the 85th and when 82nd minute at the club ye friends Liverpool no and ma Liverpool so share e kan nan and I say when you can say kanum Emma West Ham United team mienu akwadana ye friends Thomas Suchet one ete e kanu ba ko on the we no 49 minute ana akwadana ye friends Valentin Castellano one so enya ade e kan say second goal no edema West Ham United on the 75th minute me no ka say dear club e friends Liverpool etrafie our Anfield club ye friends West Ham bona kanenum one timu mienu ano so results tojwa over the weekend our English Premier League na so yadin komodo do na suma o dwumadi enso na kopiem enso St James's Park e wona Newcastle United trafie Emma Everton the toughest to omo ebo mekani ansam timu mienu akomwe no enso results tojwa enso St James's Park na mpa chokopiem enso Iland Road ho ana Leeds United trafie Emma Manchester City ekotwi form so e kaba akwadana ye friends Antoine Salom Semenyo Ghana nidishie wono nyanya the only goal enso sa game no ka say Man City enso timi enya sa 3 points no yadin komodo na so sumo dwumadi enso Sunday matches audio pinato dwa we ya English Premier League in komo ana yegusu aye dia o dwumadi enso e dia ma na bibi bia kon Campacho Brentford ana say we no aye Brighton and Overbian omo trafie shemienu ema Nottingham Forest timu baako na Fulham enso trafie o Graven Cottage enso eche club ye friends Tottenham Hotspur bona kanimi no timu baako me pacho akoda na friends we no aye Harry Wilson when nya first goal on the 7 minutes enso de ma club friends Fulham ana akwadana ye friends Alex Iwobi enso the second goal ne peso on the 34th minute me pacho akoda ye friends Richarlison so no when nya consolation
consolation no Edema Tottenham Hotspur on the 66th minute Entimino Kasei Fuam enso etwifa club friends Tottenham Hotspur so eka mienu mo timu baako no enso enkoma kefi oba yede nya sosumo adwuade enso na big game no enso etoja ewo Old Trafford at the time club friends Manchester United so no etrefie club your friends Crystal Palace ebo de kan mienu wo mo timu baako no enso enkoma efi oba me patwa akoda na friends Maxence Lueno Low cross ono enya first goal no enso edema Crystal Palace na patwa Bruno Fernandes responded quick enso e was a game in 57 minutes and no converted penalty no enso edema Manchester United akwadana your friend Benjamin Sesko enso nya winning goal no edema Man U on the 65th minute and also enkoma and also told over the weekend Old Trafford Manchester United etrefie twifa club your friend Crystal Palace so come you no mutimu bako na big game ni so toja e wo Emirates Stadium at the time Arsenal the Ghanaian club your friend Chelsea the Blues international DJ team no anopai me buy na no dem ye say obo akwadana your friend Liam Delap obo so bo as striker no wasa enti uba kai ana sempo no ye hye dwumadi na so be kai say Godfather Mr. Hitman enso edi wa fa committee international DJ anopai ubetimi aka na to Chelsea panifo pania your friend Liam Resonance so ebetimi atona asum sempo no betimi enso akofa wo fa na say ono so abegina animu ato aspringi abon na say wagu edens no enso da ma club friend Chelsea patcho Emirates Chelsea ana sempo no Arsenal Chelsea come no mutimi ba akwadana your friend William Saliba enya first goal edima Chelsea na Piero hand we no Hinkapi one so etimi take no we no on goal and shedima Chelsea on this we no 45 plus 2 minutes on goal and akwadana your friend Piero Hinkapi one so etimi shedima club your friend Chelsea na William Timber and so the winning goal no so we no on the 65th we no on the 66th minute and me no ka say Arsenal and so ready kind and asempo no o win sa game no yeden komodo do na so mo e wo dwumadi enso na bibi bia kwankina me no ka say no wo kopiem e wo English Premier League table no so dia say na community me patcho Arsenal ready kind say Obia enso edi komo say Arsenal the Ghana's club way wo so betimi age English Premier League after week 29 Arsenal the other so that kind one more 64 point Manchester City one outstanding game Chelsea o game back wa e wo so no so hwe na o yifi ono about 28 games or 59 points and Manchester United about 28 one so e wade e kan say 51 and a club first Aston Villa toss 9 one so about 28 or 51 me patcho Liverpool atoss enum about 28 or 48 and a Chelsea the Blues and why den sempo no so betimi qualify akopiem Europe next season patcho no one so body e kan say 28 games so kita 45 points what did that seat position no and so come English Premier League na so eba yedin nya so small dwumadie so yem free England yen tue yen kopiem our minor your friend says Spain me patcho we no Spanish Premier League over the weekend results out do tojwa and come on say na tie me patcho Friday and a games no so share 11 trafie our Estadio Ciudad de Valencia ono so etwa so esu win sa game no 2-0 and o share Deportivo Alaves me patcho Saturday games out do pina tojwa our Spanish La Liga nim me patcho say na community Rayo Vallecano trafie our Campo anasa dia kan say Campo de Football de Vallejo Valegas was onasa mpono wey one club first Athletic Bilbao kote we bia so timi shanyo kwa ka bako na Barcelona trafie our Spotify camp no eche bila we abona kan na mutimu bako akwada na friend say Lamine Yamal Nasraoui bana wonya hat-trick me cheso share 3 goals me patch on the 28 minutes and onya first goal 37 minutes what the second goal ne peso and on the 69 minutes was share third goal na kwadana your friend say Robert Lewandowski and so the fourth goal no and so on the 90 plus 1 na kwadana your friend say Papi Gay international Senegalese international one so nya consolation no Edema club friend say Bilal on the 49 minutes and also your results and also told over the weekend we no ade can say Spanish Premier La Liga Spotify Camp Nou Barca trafie Balawi abona kan 9 one mutimu baako na mpacho games no etwa so enso etoja Mallorca trafie ewo Estadio Mallorca Samoy ema Real Sociedad enso to mu bo mai kan baako mai timi ate me pacho akwadana ye friend say Carlos Soler when nya the only go ewo sa game ni mu Edema club friend say Real Sociedad na mpacho kopiem enso ewo Nuevo Carlos Tadwero Tatiria eho ana Real Oviedo trafie ma Atletico Madrid etwa mu bo mai kan baako mai timi ate akwadana friend say William Alvarez ene
nya the only goal 90+4 and o share sa goal no enso de ma club friends Atletico Madrid me no kasai wo mo so etimi nya 3 maximum points no na Sunday games out do pinato ja we no Spanish Premier La Liga unkomo ana me no die odwumadi so me patro club friends eche ene club friends Espanyol kote wo bia so timi hya nyonko aka ne mienu eno so enkoma efiaba yede nyina so ma me patro club ye friends Valencia etrafie ewo Estadio Mateo Mestalla wo mo so eche club friends Osasuna ebo ma aka ne ba koma timi ante akwada na friends Laji Ramanzani one nya the only goal sa game ni mu na ye penalty or converting kama eno so enkoma efiaba yede nyina so sumo odwumadi so na Real Betis no etrafie ewo Estadio de la Cartuja enso ne club ye friends Sevilla enso akuti 2-2 ana sa game no enti eno so e resource over the weekend toja enso ewo Spanish Premier La Liga ni mu yede nkomodo na so sumo ewo dwumadi so Girona etrafie ma Celta Vigo etwi form se kamio no timu bako eno so e results toja na big game bako toja Real Madrid betrafie ewo Santiago Bernabeu na ono so atonisa eda free club friends yetefi eno so ye nkomo akra efi obadi nyina so sumo ewo dwumadi so na bibia kon kenye free Spain ni enkopio man friends Italy when Italian calcio Serie A over the weekend results awudo ensa sosoro yemfa nkomo dodo na so sumo ewo dwumadi so na bibia kon kan Parma etrafie when ye Friday games toja Parma trafie ene Cagliari kote Obia enso etimi ne ball na ka bako na tunyo kwatrem na Saturday games awudo pinato ja enso Italian calcio Serie A na so ye enkomo no sei ana honsamte me patro club ye friend se we no eye Como watrafie chi Lecce ebo na kanimi asotimu bako na Hellas Verona trafie ema Napoli kotomo ebo ma kanimi no mutimu bako Inter Milan trafie echi Genoa ebo na kan poli mienu antiante eno so awade e cancer resource me patro Saturday eno so toja ewo Italian calcio Serie A na so ye yede nkomodo do na so somo ewo dwumadi ensu yemfio na fe yenkopiem Sunday resource toja enso ewo Italy wono sei na onkomate Cremonese enso entrafie ema AC Milan tomo ebo ma kanimi no mantiante na Sassuolo echi Atlanta ebo na kanimi no atimu bako Tulu anase we no eye Torino wache club ye friends SSC Lazio ebo na kanimi no antiante na AS Roma so no ene club friends Juventus wo so kote Obia enso etimi ya hye ne yoko ka miensa eno so ye nkoma efri ade kan say Italian calcio Serie A na so ye ba yede nya so somo odwumadi so ene big game bako toja me patcho we no eye 2 games le toja mom Pisa betrafie na watone inside afre Bologna sanso na Udinese enso trafie na watone inside afre club ye friend se we no empokra eye Fiorentina eno so ye nkoma akafie oba yede nya so somo ewo dwumadi so ye free Italy na ye nkopio mo mine friend say Germany me patch over the weekend resource toja enso ye German Bundesliga ni se na komante Friday na games ni chance Osberg trafie club ye friend say Cologne ebo na kanimi no antiante na Saturday games outdo pinato ja weno eyade e kan say German Bundesliga me patch say ana resource toja eno so komante Bayern for Leverkusen trafie ne club ye friend say Mainz 05 kote wo bia so timi hya yonko ka bako na Borussia Mönchengladbach no eche club friend say Union Berlin ebo na kan bako atiante Hoffenheim trafie ma club ye friend say St. Pauli kobomo kan bako atiante Werder Bremen enso eche club friend say Hendiem ebo na kan mienu atiante na big game toja weno na ye derby game de Classica weno eye Borussia Dortmund watrafie enso Signal Iduna Park ema club friend say Bayern Munich eto mu kobo ma kan miensa me patcho mu timu mienu eno so ya results over the weekend toja enso ade e kan say weno eye German Bundesliga yede komodo na so somo ewo dwumadi enso na Sunday results toja ne sei ana unkomate Stuttgart etrafie chi Wolfsburg ebo na kan na wentimi na weno enso Eintracht Frankfurt wache club friend say Freiburg ebo na kan mienu wentimi sanso na Hamburger SV enso trafie ma RB Leipzig ebo na kan mienu mu timu bako eno so ye nkoma akra eno so free German Bundesliga na so eba yede na so sumo dwumadi enso ye free Germany ye kopio minor ye friend say France me patch over the weekend results toja no say na unkomate makacho who join show no live on Facebook eye capital D capital 106.9 na ze makacho dada say we no eye audiovisual presentation enti komona yeti no me patch images outdoor videos outdoor and say so udru a wo like page wo share fe no wo piapia koma Mr. Hitman Godfather when ya transfer back in kan nyina so e dey ma odwumadi enso na Friday ukopie men so e French League na say na results toja no e unkomate
kote Strasbourg trafie ene club friends lens kote wo bia nso timi hya nyonko e ka bako na Saturday matches awdo pinato ja enso e wo French Ligue na so ye say na results no me patro de ensa so no so e ho komate patro club ye friend se we no e ya de e kan se we no e ya Rennes wo trafie echi Toulouse e bo na kan bako antimi ate na AS Monaco so no echi Angers e bo na kan mienu antimi ate Le Havre trafie e ma Paris Saint-Germain eto mo kobo me kan bako antimi ate me patro Sante say na results nso a eno so tojwa e wade e kan se French Ligue no eno nso nkomate na is bibi bia kwankan wo join show no live on Facebook and come on yede dodo na so somo na se onsan so timi atodwumadi so na bibi bia kwankan patro French Ligue Sunday games awdo tojwa no results ensa so no say na community Paris FC etra fiechi OGC Nice e bona kan ba kwatimi ate na Le Metropole enso chi 90s e bona kan ba kwatimi ate Lorraine Auxerre game no enso endi 2-2 na Met etra fie ma Brest e bona kan ba kwatimi ate sanso na Olympique Marseille enso chi Olympique Lyon e bona kan miensa e ma menu kase no one so etimi ate ade kan se atimu mienu eno so enkoma e free lega no so so eba yede ni nya so sumo odwumadi so na se won sanso to odwumadi so na bibi bia konkan enso odwumadi so e enkoma bedo na yede sumo odwumadi so na menu kase die akwada na ye friend se we no e ye Kylian Mbappe Lotin reporter mete ene se akwada no wapira se 3 weeks akwada ne kwatranchen enti eno so e ye enkoma akra fi oba yede nya so sumo e wo odwumadi so na bibi bia konkan na se bibi bia so atimi akwankan no so e ye enkoma akra fi oba na menu kase winim se okopiem e wo man na ye friend se Iran dia me patro say kan ye say entokopa na asi o man ni nyina say USA ene o man na friend say Israel enso atimi akamu abom eno reporter me gada ne say omu supreme leader wo pan na friend say Ayatollah Ali Khamenei wanu so etu aka no wada ni benkum so enam so bi reporter meti anopai ene so man na ye friend say Israel no wo mo say omu consider say FIFA World Cup ene so to dwa USA Canada ni Mexico no o betimi atwe omu afim ni nyina say wo mo 3 games on bebo ni nyina enso awade e kan say World Cup na se no omu so ebo ni nyina o USA na enam so anasempon USA enso ene o man na friend say Israel aka omu tuma bo matimi akomu supreme leader wo panina ye friend say Ayatollah Ali Khamenei dia masa eni ukwan sempo mu kopio mo man na friend say USA na mu kobo game no eno so enkoma aka fi oba Mr. Hitman transe emre ne ko na emom no ni nyina mu no yemfa nkoma dodo na sonsom e wo dwumadi enso na bibi bia konkan eno so ya reporter me seka me di ni nyina sonsom wo dwumadi enso na se bibi bia konkan ma di nkomo enso acho sa kwada na friend say Lamin Yamal Nazraoui Abana eno a ukopiem enso Barca game eno anu so tojwa e wo Spotify campaign at the time wo mo che club e friend say Villarreal e bo mo ka miensa no akwa anase enan na kwada ni nya hat-trick na after the game ana yebisa say wo ya kwanchira woni Mr. Hitman Sheikh munyina mo ya kwanchira eba ne sen ana wotimi nya sa energy no enso gina agoprama no so enso etimi edi dwuma na sempo no wotimi nya sa hat-trick no wose masa bo na obo na komte no wose masa ekompa ana mede bobo ni nyina mu no ani adi ni animia ana mede gina mede boss abo no eno so ye nkoma akra fi oba yede nyina so esomo na me no kasa opanina we no ye friend say Matthias Grafstroms wono eye general secretary adima FIFA na yebusa nse say what say Iran force wo mu consider say FIFA World Cup no omo ana say dia koso no wate na enra omo ye meeting na assistance eye too early sempo no ono so betimi akommente e wo sansem anase nkomona e koso enso efa Iran enso ni Israel ni our na friend say US no enti opani na medi no nkomo eye Matthias opani a friend say Matthias Grafstroms wono so ne nkomo kakra de asom yedi nyina so ema o dwumadi so na me no kase no opani a friend say Ahmed Abdou Burkina Faso for enso abonidi se omefo national team no na se onyina ondi animu na se ontoto niama na bibi bia nso nkonkan eno nso yankoma akefi oba yedi nyina so ema reporter megada enso fi Inter Miami aso ene se me patro Thursday 5th match ya womo so ekopiem White House omo de trophy MLS trophy omo ji omo de ko efficacy mo White House omo de ko che Donald Trump eno so yankoma efi ade e kan se MLS anasempo no international Inter Miami enso football no omo bobo ko nim e ba de nyina so ma e wo dwuma de so command e ka dodo na wa na so emene ko e beti esi form na yaba fi de local stories no dodo na so e be so mo na fe yatoa so DL Power Sports emu ade e jawom dead.
Right, Abusua, Yagusua, Sinkonya, so kind Ketesi, Lumba, Super Sanswana, Flame Condom, so Wamuka be Yatin Konya, Yada Good Musamno, and so Dona Esmo Fadusono, Yadi Efisamu Bosono, and so Sumona, Bibi Biakon, Campatria, Shasia, Yasha sends to the free Ghana Premier League over the weekend. Ye games outdoor Pinafu Weno, a week 24 on a Friday, and ye big game back home, and so if you are club and friends say 11 wonders, at Refi Awas Radio Stadium, and my nation safety Tuamo, Eboma Canimo Noman Timata Quada. Your friend said Joseph Ifa in your first grade man nations on the 4th minute. And a Quadana friend said Imanano at the second goal so 90 plus 30 minutes. Say dear nations at 11 wonders. I was Radio Stadium. I want my Canimunu, woman Tiantina Sante, and a matches outdoor Pinatoja, me Pachok, Metema, Kumasia, Sante Kotoko Krobia, Mr. Hitman Timno, Wama Trefia, and my vision FC no Mobacotia, were beyond 20 years for Bantuan Quatrum, Nauko Piema Suas Radio Stadium, and one of Sweden Oblak Strefi. Any medium sporting clubs okotie wo bia so atimi afa bontunyo kwatram Dreams FC Trafie e wo Tuba Astrate Feche Club ye friends Aduana FC Oja e bo ma kan ba koma atimi ante Basek Holy Stars no e Trafie AAK Athens and as AAK Sports Stadium e che kwando out of line bo ma kan ba kopio wo ma atimi ante na we no enso e ye Hoho United e Trafie Hoho Stadium e che club ye friends Samates 1996 e bo ma kan ba koma atimi ante me to Brekum Chassis no etrefie e wo Brekum City Park and young apostles akote wo bia nso timi de ball na ka bako and a twinyon kwatram bibia ni Gold Stars etrefie chi club ye fence House of Folk the Continental Club Masters phobia e ye gwomu di me kam no mutimu bako game ni tojwa e wo bibia ni Dance Park ana Bechem United so no etrefie e wo Nanafo so gi abo park and the club e friends Karela United enso akote Obia enso etimi afa bo antwinyon kwatram wenso e results over the weekend etoja ewo Ghana Premier League no and also aso e din commando do na so somo ewo dwumade na kopiem enso ewo league standings ampacho Ghana Premier League ehun koma ana yedi no media ma already kan after week 24 no order first and simple di kan wo 46 point me pacho bibia ni Gold Stars etoso mienu ekita 45 point Accra Folk etoso 9 ekita 40 point Kumasi Asante Kotoko dabi House of Folk etoso miensamom wekita 40 point Kotoko etoso 9 ekita 39 Aduana enso etoso num ekita 38 ukopiem enso awase ho bibia nsesa omomso ombetimi akopiem relegation omuko division 1 no say na onkomate Hoho United etoso dunsia 16 position ekita 27 point Young Apostles etoso dunso 17 position ekita 27 point ana 11 wonders no otoso dunwatwe 18 position amino kasai no on 9 points amino kasai no sisi amino kasai the Black Queens of Ghana enso ewo bima so Dubai when a 4 nation tournament Pink Ladies Cup Ubeka is last weekend Saturday Black Queen session almost on the first game this is so omoche Hong Kong ebo my cannon na say and koma ebu boba efi Dubai ne say unim say Iran medical din koma cho say Iran and so any US and Israel nya na report and saka and say Iran for no o man target US for ni yo say na sa bomb no Israel o say say yo me pa cho bomb bi so akasa and so our minor friends said Dubai and I'm subi and I say if foreign minister Penia your friends say honorable Okujato Blakwa and the Ghana Football Association president Penina your friends say Mr. Henry and I say we no Ket Okraku and a company minister for sports and recreation honorable Kofi Idi Adams and so Eddie Communica Bamanti say yeah man you no ma on any ye no ma menuka say omo obi ma so Dubai no bibia the din bibia boko just say atmosphere and calm enti abusuan be come akoma to omyem namfo ene adofo nyina baby girls and as a Black Queens man no wo so omye calm pa bibia kokan ekonkan enti bibia so ensi e Dubai no so communica me pa chompanifo we enso e de amamantia omo calm down situation enso e was adwumadi a yenuano ma enso edi e wo bi ma so Dubai UA ho enso Pink Ladies Cup enkomo no yede de rona enso e ma odwumadi enso yemfiri ane yenkopiem enso Access Bank Division 1 me pa over the weekend games outdoor Toja Yamfa Resource anonso yensa soso enso enfama Division 1 me pacho zone 1A no say ana over the weekend Resource yensa soso no en community Tamale City enso che TF Exponential ebo ma academy enso mutimu mienu na Sankara Nationals enso che enan ema Burger All Stars enso entimi ante War Power etrefima Northern City eto mo betwi form so ekami no mutimu bako Yape FC enso trefie eche club ye friends Real Tamale United
Limited ebo ma kan mi no ma ntimi ante yen free zone 1 ho we no zone 1A yen ko PM ewo zone 1B a sei ene ho nkomate me pa cho club ye friend se Brekum Arsenal any KC Academy kote we bia so timi sha nyonko ka mienu Techiman Liberty Youth VC Warriors ebo ma kan ba comment ntimi ante na WB United so no Legon Cities ebo ma kan na yo ma ntimi ante Mighty Royals Doma Unity ebo ma kan mi anso mutimu mienu yen free zone 1B yen ko PM o zone 2 me pa cho results over the weekend to dwa enso Access Bank Division 1 zone 2 no say na onkomate new edubia say Park Academy ebo ma kan ba comment mi ante Ebony FC enso ni UCC Youngsters game no and also ND 0-0 na Soccer Intellectual Traffic Emma Rose Park FC ebo ma academy no ma ntimi ante Ebusua Drop set Traffic King Faisa ebo ma academy enso ma ntimi ante Future Stars no Club Friends Elmina Sharks ebo ma academy no ma omutimu bako na Second 11 Wise Traffic ma Insopon Fidelity ekobo ma kan ba ko ma ntimi ante Seshi Osas no Traffic ma FC Ashanti Gold 04 just Karim Zito Kabote the first game Otimisha Poly and also a resource yensa so command ya dodo na nkewa nanso Mr. Hitman Godfather one also atnas wajimre makacho say cooling break anase we no a coffee break sisi ano wo akwanchire mu ada die pa enti makacho say de bi obetransia ya homache de na chese otimi gina ma na akukura nimu a enti yemfa nkomo no ensi na fe Mr. Hitman Godfather one sunsun na onto adwumadi enso na ya sorry so no aseda PS anase nchia mu atempa enkoma Samje Bekwi yes Samje Bekwi and emekom ye bedi nkomo do na enti Oscar so what to say Oscar Motos yes Oscar 1313 Oscar 1313 on foul show in India gro oye brutal yanchana no pay Oscar 1313 oye brutal ne hono wa yenfa agbogba police container na chipe Oscar 1313 tudu agbogba ekwan na Enquiries junction powerland no wo de onifa so park police container nifa so kakra na when Oscar 1313 Oscar heavy car be na ope car bia ope bia Oscar obi mate ntia pe ntia mami ze me das 9 minutes after 7 a.m. here how you deal Anidaso Wɔhɔ Obia That's what Obia not pay. This Macadu say, man, be there. And I will tell you, because what you go promise on some good years, some what you are not paid. Lumba and Supernatural, me know what's a daroma. But I bet my members what to me and monsieur. And so here, Papa, who no monsieur make sure say Lumba and Supernatural, me know what it's pure in every form, just get a grip. Mount Sanka be a babu, Papa. It's when you were bottle on your one sachet. Never open the door from Pedifar. Lumba and Super. Natural mineral water. Nothing and supply will be. Now my old friend here 0555 274757 0555 274757 Lumba and Supernatural mineral water. Pure in every form. Just get a grip. I don't phobia and the word one birthday. Yeah, mama, happy birthday and come out. Nana Santua, it's your birthday today. Happy birthday and come from out. Elizabeth, see you doing your birthday. Happy birthday and come out, Lizzie. Scholastica, I'm Mekuji. And your birthday, happy birthday and come out, Scholastica. And
Ajman Bedu. And they obey the happy birthday and confirm out. Gloria Amano. And they obey the happy birthday and come out. Gloria. I'm going to go work at Tamobos for the bro. Major stories making headlines. And the national dailies go work at Tamobos on an pay the back. And turning in Abidja. And Shraba could use some maybe. That's what I said. To go work at Tamobos for what they're banner pay. Minutes after 7 a.m. And it's time for newspaper review segments on the breakfast show. And sure about Kwadwo Samibi and Ope Kwadwo Atenase. Mejana fe me mano akwaba. Bra Kwadwo imagine? Yeah, me just bra Kwadwo. Bibi aboko odiyen. Nyame adom bibi aboko. Ye de Nyankopon ase. And it's a beautiful Monday morning. And I pay aya bosome foforo a ya hyase no da etoso mienu. Eye wo benem bosome da etoso mienu. Won fimpim mienu. Any aduno ensia na anapay yesi busumi a eye Ghana month eye busumi a ye de kan Ghana ho nsem
and weekend na send ko ekojo oh nyame adom yenchi atiefo mutia no pay na yemfa na asema nyankopɔn mobɔ no hwɛ support ya hwɛ yenso bedu pempen so ayewo mu nyina meka se nyame adom bibia bɔkɔ okay na watwe ne kɔ ye de nyankopɔn ase papa medical candidate se busumi eye Ghana month busumi a ye celebrate Ghana and na pay ye bedi nkomo pa ko na pay na me ne atiefo ye hye ye hu kran and Enquires ne ye hye no ko de unsa atoda na wurafie bi mu a enchanse no a ewo fie honom me chense ye didi mu ya ye de ye nuane ya ebia wodwuma edi ebia so ewo mfaso but atoda na ye mbre etoda na wo mbre nso ya ye nkoyi no won se okofie bi ma nchense bi won ma ya park sisuru honom pa emre so na sa hoho mba ya atitro bi mba ya ye nkoyi sa chense no anda bi nso wo honom a omote sa yowa setapoli time bia ye yusu sa yowa ne tapoli ya si ye yusu tapoli ene ayowa e mane hauda e mane ya ya safoforo ko na wo de wuntumi nko bi won so bre ebesom ye be yiwa pie no na chese titru bi e na aba fie honom a ye yiwa pie ye be yiwa pie no na odefo bi e na aba fie honom ntia ye yiwa pie to the and say just stay calm won so bre ebeba kojo we ni komana me ne atifo e cha na pay ne atifo asena emo makwaba yenchi nuanom taxi drivers omutia no pay ne trotro drivers no mo tete on private online drivers no ya mi shiro mo nyina and the mechanic say bibia bo no ya mre ne de bibia mo wo mre ma bibia said o senkafo kan na de bia wo ne bre no said the ti bia no obia wo mre atwede ampo Nyankopon ahyehye ma no ene pempen so no Nyankopon pese ne du abrabom enti sampempen so na sa bre nu ya de wo pe no enya de abedu sa level ese udu no enti ye nto wase mpeninse se be ofiti prekopa osia moja na eba enti no du ba bia peni ka asem kro bi se enya da obeto ebo atwa esuro fra wona na mpefin bi si wo it is one to boss ne mabi na pepere ho ne ma hodo bi a ebia na wo bre nso ya ese wo ye na wo de ho pepere ya ebedu baby na betuma conference nso bone ete ya bra enti edu ba bia ebeto ye boss wo ya bra bone ne ma hodo ye na ye nyambre ama bra bono abrabo na ye mre ne ye debo there shouldn't be any rush in life ese wo nyambre ma ho kwan ahodo apese obo brand wo de ne se obetuto ne ma ye de ba ko ese de sani be de sene so ye planning ese wutumi planning wa brabo na apese obo ne nyese de bia wo so de ya na anam skaba wonsema e ba otiri bia na de ye wo yesa wo nyi yida wutumi mfa nhye wo fie bayifo wutumi mfa nhye se Nyankopon na ehu mobo ye wankasa na untoto ne maye enti edu pempen so a ese yitumi enya plan na kwan ahodo ye pese ye bobra no efa hyehye ahodo ese wankasa odugu apono so enti wotena se wo plan for daily life e bia enne free sa no pakopem pempen so se ti bia bi nima se ne me ya na mo se na ese mituo e bia na wotwe mu bosumi we nyina mu afemu ne nyina no botaye esimani so ne yesi na mpese me ye enti wo bo ase hyehye sa ne man gu ho no ma e se no ne guide wo na wo bobra na according to hyehye ya odi agu akwam ba se wanye ne sa na de bia wo so de de ba tirim bia na abaye de abrabo no hunu so da enti na emu dodo na utum se utumi nya sika bi wo ba ho so na wa yusu no like ne ma de be ye no ba dwen ho ai ne sika ekita mi se me hu bram de boy wa mpran ntra ye wo ne ma hodo bi wo ho enu ye fa na emergency eno ne tumi ba mpofre mu wo mra wani na ho so eno na asem ne de obi antumi control unforeseen occurrence na yenim bra sa de ne besi nti eno e ba de aba ene emfa ho se wa prane ba sa wo ha ne ba de a eno ye putupuru wo ha wa aba eno unni hu untumi nhye so unni hu control bia but ne ma hodo aka se bia enkofa mpofre mu ya de bi nkwanhia bi ne ma hodo bia ebe ye emergency ma ye de a we need to plan at least ye plan ekura na sa na ma no be tumi plan wo life to the extent say de bia no even bosum bia du a ne sika onya no ocheche emfa ho ne sika onya ne sei so asset sen no senior ocheche o make sure se ne dan ya wo dem ne light bill bosum ye sei no de ato nchen
ebia ne nsuo ka be yesi ono de ato nkyɛn because on in previous de eba nti anya hwɛ kakra beto so onim de eba watete ni nyina ato nkyɛn ebia ma wale me ne mo ba ne te no ebia da bia no yes spend say nti e month na bra me calculate na me fa nya ya kom mo abosika ya frame o yes ane ma ne nyina kakra na o diska bia to ba for emergency ebia ne wawade wawo nyame ayadom nkmafra ba mu a wobɛte kakra to nkyɛn fa wo ma no wonim de ebesi tofrom yade bi ba wo de ahwɛ mofra no ekɔbɛse bia oba no betunu ho betuma dodo no saa ne manketenkete mofra ne fees wo yes ane ma ne nyina wi a ne nyame ye wadom ne mpofrom ha obi a ma obehu sabrabɔ no ebedu ba bi na wo mi se usika asɛm na enye o nanso nam hyehyɛ pa adigu akwan mu nti asa wa plane enti ema hu kwan ho do afa so a wototo niema eno eba sabrabɔ no wo nhyehyɛ so bebre sana madodo na yenye du ba bi a ema yenso sesike mu ade pebia na yede ye ena mai obi wo no ma ohun se de aba so na obi aye no kakra ba na botom bia no abi na ode ye sika afa ne nsam nye sika keto but odne nyina toto ne ma basabasa sa akɔhwɛ ne dem backs ahodo e wodam nyina bobe and we quantify sa ne ma watoto nyina the best kama betumi a big project pa o wiskapa nanto sabia nam hyehye pa yenye ene bibia be yetrim bia ne ye ntino watoto ne ma bebre sisi fie sa miswe bank account oni bi otifie ne mummu account na daso no de yaka odaso no nyina de eye just screens ne daso nso watoto ne matwa ho nyina ehia of which so pese udum pempensu bi na wo de saa ne ma toto saa ne ma ne nyina saa no enya ne saa especially man ena boys ne bi kura ta yesa ta le ba su jo tobi mpabo bi otobi opese de bi o look fresh ne ade no o attract nipa wo yesa na wontumi nsie sika no se pofuro mu bi ba na esi akutupro koton atale ne bi ana ukoton bi unzo bi tumi ton na ade fofofo edu ba bi a eno yete bia obi abetumi akomu bi but obi ho no ma omprane kra nti na se bra no de obesom bia na wo ye ne saa de achaman wo hawo nti e besere menya mpere ye ho ye nyambre ma ye ho ye de nhye pagu akwan mu de a na ye menya me kwan na nyame so ye ne de a de tie bia no se ye tutu ne ma yi achaman ye bre na ewo mu no ye chance na beba nti o edge each and every one of team and opese ye ne ye mfa nhye pagu akwan mu we ye nkwatwen aban ye nkwatwen abusua pani ye nkwatwen Nyankopɔn se won soma ne doba Yesu ye nkwatwen Muhammad so ne Allah nkasa no nsi fom emekire yewe yeni ya yentena se enye obi a wako school asem ne yeka when you talk about planning na enye obi a wako school obi a wonya nsa asabia de bobra enye school se planning ne ye wo ankasa wo bra na wo boro ne ma wa hyehye se botaye su ani so a wo pese uduru ho ne ho asem ne yeka right dinye school sem se eni nti aje ukoye timetable na atwetwe to ho da bi wa wonim de opese wo ye nti fa school sem ne to nchen na watoto ne ma na wunya bre ma ho ne ya mpre ye ho abra goro ma cha man ye kakra wo mu nyame de be ma ye right. Could you me that say? A newspaper review segment on the day back. Join you live on Facebook, live on YouTube. Call DLFMonline.com. And Kratanina go home man up here wants to be to me a king Caribbean. Can't get to say Lumba and supernatural mineral water. One other map. In Shraba could you sabi and pay? Who are Kratanina be drunk? Could you Uber the Enquiries? Black Obana pay min chia wetie phobia na ma omo nyina kwa ban from DLFM 106.9 na yemfancha kese ma DJ Ghanaman ono obutum ewo Bwetri station we bie dia tuma ho eye DLFM anes ehwo na Ghana de hye nyina eti adwumadie edifre trotro drivers ne omom keke ka ho nyina no pay ye cheche omo nyina ewo adwumadie nsronko a omo nyina ebo edita ye kire ye kase Nyankopon onhyiramam tete mo ankwa nkoreka me kire private cars ahodo no mo nyina no pay ye chiachia mo na kwakata ahodo no aba ye beto ye boase na ye bobo so ama Ghana fo ehun sema ahodo no pay kwakata ahodo no ede aba abetu dwa nti wo de ne say obedwane ye live on Facebook and YouTube oba kwakata no obehun sema ahodo a ye de ne nyina kugu ye Facebook ye world hod manase ye page hom saa nso na kwakata me boso pe DJ Omarion de beto Facebook no so na fi YouTube nti oba kwakata ahodo ye bedi hon koma no pay no usu bitimi ehunu bi na wakenkan de wo mu nyina anopeni ahya kwakata mboso na se emfamfree the new trust kwakata no odensem aban na asama eso power de ba no pay no we chire ma Ashanti Democrat president calls for independent investigation into Hill Komfo-Anokye project and allegation of mismanagement. Intimika se mpenifa wonom ana womoda eye Ashanti Democrat ano omo president chirima
empenifo kofa nhyehyɛ pa bi bai sɛ ɔkɔmfo anɔkye aban aresabea woba ɔman Ghana mu a aresabea so wɔ man yi mu pa de tɔso mienu no asantiment mu de no na di kan na ɔno mu kyerɛ mu a kɔmfo anɔkye aban aresabea no empenifo de botae bi si hɔ sɛ ne nneɛma pii na nhyɛ dan kɔnkan ɛfa baabi ayarefoɔ bɛda ne akade ahodoɔ bi ne nsiesie adwumadie kwasibo ne bɛka no sɛ innovation ne ade no nti no ɔmɔde fotuo bi esi hɔ no mo sɛ ne no yɛbɛka ne sɛ yɛnsa kɔmfo anɔkye yadeɛ hɛ kɔmfo anɔkye ne no nkakra nkra wo ɛka akoma ankwankora wa wo bie kakra hyɛ mata so nnwuma ku akɛse na dentamu nyinaa no na obi ayɛ ne deɛ nkakra nkra atimi de abɔ no bibia atumi akɔnka no mu kyerɛ mu a kamia kwa sɛ nipa ɔmɔda saa ɛyɛ project anasɛ foto na no no ɔmo nhyɛ da ehu deɛ ɛkɔ no deɛ ba sɛ kyerɛ din na nneɛma ɛkɔ sɛn de sɛnti ɔmo bɛsrɛ sɛ mpanifo mo mɔden na wɔn mo amota no no ɔmo tumi hwehwɛ ɔmo nsɛm na mo fikyiri mu kakra fi sɛm kamia yɛ sɛ nneɛma bi nhyɛ da ɛnkɔ nkane mismanagement mo ntoto nneɛma yi nti ama nneɛma bi atumi ayɛ si one time hɔ no ma agye mpanifo tumi ɛyɛ hwehwɛ mu mapa ɛne ɔmo betumi afrɛ putupuru nhyɛ mu kura na ɔmo ne ɔmo da ɛyɛ dwumadie na no na nka ɔmo ayɛ hwehwɛ mu kakra ɛde afom dwumadie ahodoɔ mu die ho firi sɛ ɔmo de ɔmo hu ne sɛ ɔmo ayɛ nneɛma basa nneɛma nhyɛ da ɛnkɔ nkan ɛmfa masa project na ɔmo ɛde ɛsi ɔmo ani so na no yɛ kratafa ɛtɔ so emienu ɛwɔ the new trust ko akrata no na ɛde amaneboyin ɛde ɛbaayɛ na meka sɛ yɛn nyinaa yɛ nim wiase sɛdeɛ ɛkeka kɔ na yɛn papa Donald Trump ɔno ɛyɛ US mampani Donald Trump na wɔkyerɛ mu a Trump threatens a strong force if Iran continues to retaliate. Trump threatens strong force if Iran continues to retaliate. Nti katafeta so emiensa no. Meka se nyina ye nimde kɔ so ewo wiase amansan mu mentemas kakra ne oye nani hoye kakra ama ne homene so mekyerɛ Iran for na afinsi US man no ne amahodo bi Pakistan ne amahodo bi akeka ho ne ade ano. Meka se opanipo no na ɛyɛ Iran man ɔda wɔn ma no sɛ ɔmampani meka se team ɛkyerɛ din wɔn leader nipa bi akutumi akɔ strike no ma kyɛ sɛ ɔmagye ne nkwa ɛde afro ne nsɛm na nom ɛna US mampani Donald Trump ɛkyerɛ mu a sɛ Iran for na nhwe antena se anye din na ɔmo de hye kɔnkron ɔno na da ɔman na no a ɔma wai na ato atwe no baabi sɛ kɔtra ɔfamba ho no ɔmo anye di ampom baabi antena na ɔmo adwene sɛ ɔmo so na ɔmo bɛfie so de a ɔmo so bɛhye paa fi sɛ ɔmo no betumi akyerɛ ɔmo baabi a bosom aduama buru efi sɛ woka wiase amama nyinaa wopɔ ɔman baako akodeɛ ɛne asrafo na hoba mo nsɛm mu ɔdene baako pa sɛ bi premierni a wa mu a na yɛ US ma no nti ɔde kokɔbɔ kɛseɛ paa ɛde ama Iran ma no sɛ ɔbɛsrɛ ɔmo ada ɔmo ntena se din deɛ asie bia no we no yɛfɛ ne suansu ɔtumufo tumu a ɔwɔ ɔkawafo abeti nti no de ɔmo betumi ayɛ ɔmo no ɔmo de ayɛ ɔmo ɔmo nye din tram ba bi din na ɔmo nsu ngu ɔmo yam na ɔmo nim na ɔmo su pie na sɛ ɔmo yɛ ɔmo adwen sɛ ɔmo so ebe take revenge na ɔmo bɛsi ani a ɔmo bɛkyerɛ ɔmo bosom aduama buro ɛno ɛyɛ kratafa ɛtɔ so mmiɛnsa ɛwɔ the new trust ko krata no na ɔde amaneboyin ɛde aba abɛtudwa na sanse na global info analytics mpanimfo de abɛtudwa ekyirim sɛ nyankopɔn yɛ adoma ɛkyena da ɛna yɛ waso east yɛ nyina yɛ nim wɔne mahye bedwani ɛka nkyene gu yɛ yɛya ɔmo mmɔden ana ndisi amanyɔkue kɔtɔ primaries na nsen kura kopie mu sɛ baba jama ne ɔmo ka ho mutu franka ɔmo kɔpere bi nyina kɔkyekyɛ nneɛma ahodo a ho yɛ nsɛm pii oyɛ nne ne he okuru yi ma na nyankopɔn yɛ adoma ɛkyena da ɛna abatɔ no ɛbɛtudwa ɛwɔ yɛ waso east na nkra bɛtudwa ekyirim sɛ global info analytics mpanimfo ekyirim sɛ yɛnka nkyerɛ Ghana fo nyinaa sɛ nyankopɔn yɛ adoma ɛkyena bato a ɛno no ɛbɛyɛ by election ɛbɛtudwa ɛwɔ yɛ waso east no baba jama aka ne ɔsoafo no hwɛ ɔman Ghana ɛna afi nso ɛyɛ Nigeria man kita hodie mekyerɛ former high commissioner ɛde ma ɔman Ghana ɛyɛ Nigeria man okyerɛ wa meke sɛ deɛ ɛkyerɛ din papa no obetumi ɛdi abatoro mu nkonim ɔham kyikyɛ mu aduoson nom 75% na baba jama nyame yɛ adom ɛkyena abana ba ɔmba kɔto no wɔyɛ waso east by election no obetumi ɛnyɛ wɔn aka de mo wiawia wase wɔ no a ko akrata yi ɛde ho amanebɔ ɛde aba na yɛnto aso ne yɛnkɔ yɛnim yɛmpie mu ɛwɔ the new curating guide de nsɛm aba na wɔkyerɛ meke sɛ de ade hyɛ ɔmo wɔ dabo ase ahomadua Muslim hospital wɔnom esu ɛsrɛ ɔsoafoɔ no ɛna wɔda ɔman Ghana yɛpɔ mu den ano onuminyamfoɔ doctor ɛne Kwabena Minta Akando a ɔno kura yɛ ade hyɛ ɔmo wɔ sehwidwabo so
wɔno mmarahyɛ bedwani ɛwɔ atɔyɛ mantam ɛne ne yɛatɔyɛ atifi mantam nim na wɔne mu kyerɛ mu sɛ ade hyɛ ne kyerɛ mu a sikagyegyeɛ bi ɛnam sum ase a ɛmfa mmarekwam kwa ɛne wakyi nso anɛɛsefoɔ ne doctors ɔmo hɔ ɔmo yɛ adwuma no yɛmmeɛ no mu nokure ne kyerɛ sɛ nkɔnka ne baako ayɛ sɛ wode wode hyeɛ kɔ a ɔmo ntɔ ɔmo ani mfa nhwɛ ne yie kyɛ sɛ negligence nneɛma basabasa bi na ɔmo yɛ o obiara ntumi mmɔ ɔmo kyɛm so ɛne wakyi nso akɔyɛ ɛsom nyiyimu religious discrimination ɛsom nyiyimu de nipa ne ba wei deɛ ɛyɛ nkramofuo ɛyɛ asabea nti woba no anhyɛ da nyɛ nkramu no yɛnhyɛ da nteɛ ne mfa nhwɛ wo saa woyɛ kristo no de ahwɛ a wobɛwu koraa ɔmo kyiri mu saa na ɛkɔ so hɔ ne adeade a nti ɔmo deɛ ɔmo bɛsrɛ de manim yɛda ade hyɛ ɔmo wɔda bo ase sɛ ɔsoafoɔ no ɔhwɛ apɔmuden so ɔmfa n'ani mfa nkyiri mu hɔnom na ɔnkɔtoto nneɛma ɛfiri sɛ nneɛma bi ɛkɔ so no ɛde ade hyɛ ɔmo wɔ kurudua nim ɛne ne mpɔtam nyinaa ɛnkwa ɛto ɛsanem ɛno yɛ asɛm ɛso paa no pa yi the new crusading guy kora kata ne fɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛnkorɔn ɛne edu na ɛde amanebɔ yi ɛde ɛpaeɛ na saa sena katama nso ɔmo a ɔmo si hene esi ahene ne etu ahenefoɔ no aka sɛ kyerɛ mu sɛ ɛso ada bɛtɔ odwa kyerɛ mu sɛ dɛm ɛyɛ set ɛyɛ otu oclays ɛyɛ claim na ahodoɔ bɛka sɛ ɛyɛ ɔyɛ afote abo ɔno ɛyɛ legitimate ɛyɛ ɔhene no na ɔmo kyerɛ mu sɛ ɔno no ɔnyɛ nokorɛ saa nanso ɔmo kyerɛ mu sɛ ɔmo tɛ n'akyi pampee katama nso esi ahene ne etu ahenefoɔ kyerɛ mu a ɛyɛ afote abo ɔmo gye ne tum prɛko pɛ sɛ ɔyɛ legitimate chief ɔyɛ ɔhene pɔpra kyɛ sɛ ɛmra kwan so biribi adedin ne sɛnti ɛyɛ anamuntu ahodoɔ na nsɛm ahodoɔ a ɛyɛ set otu ɛyɛ oclays bɛkeka ayɛ no mombɔ ntungu baabi emu hatu sɛ atɛntɛhuru kyɛ sɛ ɛyɛ kɛntɛn nti wei no wode nsuo gu mu ɛnyɛ yi nti no montum na saa nsɛnsɛm no nyina ne rɛwodahuru ɛda asɛm biribi anim nti sɛ mekɛsɛ so deɛ ɛne ɛsi nneɛma no ɛyɛ afote abo ɔhene pɔpoa ne gye aba fie akyire din a ne soso nsɛnsɛm aba na saa nso na meka sɛ sona no ɛna ne ɛyɛ efiade etwa mu na Ghana mampani barima ɔbo ada John Dramani Mahama ekohuri gyina ɔman Ghana ɛyɛ match badwam na ɔman Ghana ɛho hyehye ahodoɔ afitiri ma wɔbɛfa akonnwa itena so ɛwɔ mfempem mmienu adununum ɔpepɔn bɔsɔm ne da na ɛtɔ so nson a bɛpem pɛmpɛn so a yɛwɔ mu yi ɛna Ghana mampani ɛde ɔman Ghana bɔbrɛ ɔbɛtena ɔman Ghana bɛnwa asɔ no dwumadi a wadie no ho nkontabuo de fɔ ɔman yi Ghana yɛkɔ yɛnim anaasɛ yɛsɛn yɛkyi wɔ mpuntom ɛne wakyi nso seesei no hyehyɛ pa bɛn na abɛnde agu akwam a yɛkɔ yɛnim no deɛ nnɛma na Ghana fɔ hwɛ anim sɛ ɔman yi tibia bɛn ne ɛbɛbɛkɔ mu Ghana mampani kɔkasa awasea ne adeade a na mmerɛ ɔmampani kasa mu kɔ sɔ no mu hu sɛ ɛdɔm kuma no abɔ mmɔden akɔpempam sɛ obi a ɔkɔ graduation wawie school anaasɛ wasu adwuma pɔn ho ntare yɛ pam bi na wɔyɛ biribi de agu no kom kama twerɛtwerɛ mu den agugu so ɔmo kyerɛ mu a ɛnya asɛm kuma dɔm kuma no kɔ graduation of parliament ana no ɛyɛ efiade etwa mu ana Ghana mampani ɛde the state of the nation's address ɛde to dwa no wɔde mu kyerɛ mu sɛ this was not the state of the nation address, it was a public lecture Bekwai MP ɛdem kɛsɛ Bekwai mɛhyɛ badwane ɛkyerɛ mu a yɛnka nkyerɛ Ghana de hyɛ sɛ Ghana mampani ana no the state of the nation's address ɔde kɔto dwa no nokorɛ bia nim we no ɛyɛ nkasa ho dwumadie kɛkɛ na ɔmampani kɔkaeɛ ɛnyɛ adeɛ ɔmampani kɔyɛ ade foforɔ biara kyerɛ sɛ ɛkyerɛm sɛ we deɛ ɔmampani akɔka asɛm bi a ɔman no hyehyɛ sɛ deɛ ɛkɔ no ɛno na wayɛ no ɔmo kyerɛm sɛ dabi da nokorɛ bia nim nti wɔnabo ɛyɛ poku adusi Ralph Bekwai MP kyerɛm sɛ nokorɛ bia nim mpani mo kyerɛm sɛ nokorɛ bia nim nti yɛnka nkyerɛ Ghana mampani sɛ anamotu a watuo no nokorɛ watuo no nokorɛ bia nim anamotu a watuo no ɛne nsɛm ɔkeka hɔ no mo no oniminyamfo poku adusɛi oniminyamfo poku adusɛi Ralph Bekwai mɛhyɛ badwane kyerɛm sɛ yɛnka nkyerɛ Ghana mampani sɛ we deɛ ɛyɛ public ɛyɛ lecture na ɛkɔɔyɛ mbɔ mmɔden ɔkɔgyina esi na esi mpie so na ɔkɔ kyerɛkyerɛ yɛ kɛkɛ but nya ade a ɔman no tebea paa yɛwɔ mu no ɛho nsɛm na ɔmampani no tu dwa afiri sɛ nɛ koko akuafoɔ ɛsuo mo bɔ bena ɛkɔm pie wa paa na ɛku akuafoɔ sikasɛm a maka saa yɛyɛ nso wokɔdwam a wohu ne saa Ghana dwadifoɔ kɔdwam anipa etwa mu kɔba nanso ɔmo ntɔ hwee ɛkyerɛ wo sɛ sika ne kurom wenim nyina nneɛma ahodoɔ na ɔmo hwɛ anim sɛ nka ɔmampani bɛka ho nsɛm nanso ɔmampani kɔɔyɛ no ayɛ sɛ ɔno ankasa deɛ ɔno pɛ sɛ ɔkaka na ɔkaka yɛ kɛkɛ ɔman yi yɛnhyɛ dɛ ho nsɛm papa bi ɔmampani kaka yɛ a ɔman Ghana tebea pa yɛwɔ mu no ɔmampani ntimi anka ho asɛm
ɛno yɛ the new crusading guide anɔpɛ na ɔde ama ne boy ɛde ɛbaeɛ yɛntoa so no yɛmpie mu ɛwɔ daily guide na daily guide ko akrata no so ɛde nsɛm aba na asɛm ɛso pa ɔde baeɛ na wɔkyerɛ mu sɛ edi kan bɛhu Ghana mampani barima wɔbɔ ada John Dramani Mahama ne fugu hyɛ no kama ɛfɛ pam ɛna mahyɛ badwam domkuma no wɔmpa no dini ɔno kura yɛn so ɛna yɛ ade hyɛ a wɔnom ɛwɔ efutu ɔno mahyɛ badwa ne din ɛde onimnyamfo Alexander Afenyo Markin katafɛtɔ so ɛmiɛnsa ɛwɔ daily guide ko akata nanim ɛna ɛbɔ amaneɛ sɛ we deɛ Ghana mampani agye kuku a ekita Alexander Afenyo Markin nsɛm ɛna ɔne ne di nkyia na Ghana mampani aka kyerɛ ne sɛ Afenyo we deɛ nka mene wa o yɛn nyinaa yɛbɛkɔ atifi de mantem wo memekɔ yɛgyae amanyɔsɛm yɛ a memekɔ bɔle bambɔy ɛwɔ atifi de mantem ɔso wɔkɔ wi ne ba efutu enti we no wɔmɛyɛ mfa amanyɔsɛm no nto nkyɛn baabi na yɛn nyinaa nka mbom ne kyekyere ɔmɛn na ɔmɛn nyɛ fa kyɛ sɛ kɔyɛ sɛde ne ade wɔn kyerɛ mi sɛ major reforms underway ɛyɛ sole sourcing contract ɛna ɛfin so emergency procurement band ɛna parliament approval for state property sale enti meka sɛ ne hyehyɛ foforɔ dodoɔ no na mpanimfoɔ de agu akwan mu a nneɛma ahodoɔ aka ne na ɛnhyɛ da mfa kwan papa soɔ no sɛsɛ yi deɛ abaa no ayere nneɛma pa gu apono so a bibia bɛtumi akɔ nkane sɛ bɛyɛ a nneɛma ahodoɔ bi a bi wɔ akitiputupu ne akɔtɔ wei wobɛnom ayɛ kratasɛm sikasɛm si wɔ ntam mu kyerɛ mu nyɛ ne saa biom bibia bɛsi bia no ɛsɛ sɛ fa kwan pa so ɛno no ɔmɔde afa the necessary document de ho meadanse anaasɛ ɛfa process ne nyina mu ansa na wɔn atumi ayɛ na amfa apɛ kɔyɛ biribi na yɛbɛka ka kyɛn sɛ putipuro daabi ɔmo kyerɛm sɛ yɛkɔ yɛ ne mu no saa nneɛma ahodoɔ yɛ hu no mmiri bi atwa mu no ɛnya de bɛhu bio mu a Ghana mampani John Dramani Mahama kyerɛm sɛ hyehyɛ Paul de agu akwan mu no bɛboa pa mmɔmɛn yɛtumi akɔ yɛ nim na Paul ne kankan ahodoɔ yɛ na mu no ɛso atumi atwa na saa nso na dɔm kuma no ɔmo kyerɛm sɛ slogan no action minority slums Mahama nti katafɛtɔ so mmiɛnsa hɔ a ɛwɔ di daily guide ɔkyerɛ mu a nsɛm no bi ha adwen Ghana mampani John Dramani Mahama baayɛ no nsɛm no deɛ kaa na ɔmaka saa ne adeade a na wohwɛ ɔmampani a ɔmo kyerɛ mu sɛ ne takrama ɛsene wo dɔkɔ yɛ amoa nsɛm a ɔka ne nyinaa yɛ dɔkɔ nanso wokɔ ɔman no tebea mu ankasa sɛdeɛ Ghana ɛkɔ na ayɛ na ɛnte saa enti ɔmo srɛ ɔmampani ayɛ a ɔntwitwa ne nsɛm so wotaa yɛ obi a wotaa pɛ kasa bebree a mfomoso mpɛ ɔkasɛm nti ɔmo bɛsrɛ no ada ɔma no ho mmɔden biara na nneɛma ahodoɔ ayɛ ɔkɛka no bebrebe no ɔnyɛ na nyɛ nhwɛsoɔ na Ghanafoɔ hu ne sɛ ɔmampani ɔka sei wayɛ mmom sɛ da bi ada kitakita nwoma na nneɛma a yɛatentim wɔ mu na abɛkeka ɛwɔ m na ɛbɛkɔ fam yɛhu saa nneɛma no deɛ ɛnyɛ adeɛ bɛboa ma yi nti Ghanafoɔ ɛhwɛ anim sɛ bɔhyɛ ahodoɔ a wohyɛ wɔ ma yi no galamsey aso bɛma yɛto atwa afi nso 24-hour economy a so wode ba nneɛma ahodoɔ ade gu apono so ɛna Ghanafoɔ ɛhwɛ anim mmebu dodoɔ aso bɛbɔ na wɔn nyinaa nyɛ adwuma no ɛno Ghanafoɔ ɛhwɛ anim nti wɔn bɛsrɛ mampani kasa na yɛ adɔso ɔma Ghanafoɔ hu ne nsa no adwuma na toa na ntumi nsi ne trodo ɛno ɛyɛ katafɛtɔ so mmiɛnsa wɔ daily guide ko kata n'anim ɛna wɔde amanebɔ yi aban na saa nso na ɛyɛ Iranfoɔ wɔn supreme leader mekɛse no akɔgye taa wakɔ wɔ US memu supreme leader killed in US na Israel attack nti mekɛse de nsɛm no de ayɛ nsɛm pii sɛdeɛ ɛyɛ Iranfoɔ ɔmo supreme leader mekɛse US ɔmo strike na agye ne nkwafiri ne nsɛm no ayɛ nsɛm pii mekɛse wiase nyinaa no sɛdeɛ ɛkeka kɔ no ɔma wei tia no nso de ne ho gyim bi na wei akɔyɛ yɔmpo akɔyɛ hee wiase nyinaa yɛ sɛ hoyɛ saa ntamu kyerɛ mu a sɛ mekɛse deɛ Israelfoɔ nso de ɔmo ho akɔgyim na Israel man no inside those days na yɛ kenkan Bible we ni ade a Musa Israel man ne ade na sɛ ɔmo deɛ sanka yɛ nim sanka agya twede yɛ mpɔnyankopɔn abusuafoɔ prɛkopo ana nyɛ saa na nka ade tie esi na nsɛn tɔkɔ ne ade nkɔfoɔ yi pɛ bi pa ɔmo kyerɛ mu sɛ deɛ kɔ ɔmo so asi fam ɔmo sɛ Israel ne Iran ne saa nkɔfoɔ ne akɔyɛ de saa nyankofoɔ wɔ ɔmo ntɛm nti ɔmo adwa US pa ansɛm no sɛ deɛ keka kɔ ne deɛ nyamea nim nokure ni ɛsɛ hoyɛ kakra yɛ aba wiase a empire na Ghana yɛ mmɔ sɛ deɛ kɔ so no ɛnya nsunsuanso yɛ soɔ wei no ɛyɛ pandemic senior one baako pa na twitwini ti no nya yade o na mmom nɛsɛ no yadeɛ nti mu hwɛ ne yi ne so nsɛnsɛm no pɛ ɔmo de aba sɛ deɛ ayɛ no
Israel for no so attack na se bi mate se Pakistan ne amama hodo nyina de mo hujima ehu pa enti ye bompa ya na yakai wiase no mabebo ba no na nkofo atoye nchen bi amfa mbre yen the custodian ko akata no so di bia ba also give credit to Bawumia for game changing policies afenyo market tells government enti ubehu Alexander onuminyamfo kwamena afenyo market no sahenefo ni da Sara nso ena akane omampeni ebedeche de ma MPP amanyoko Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia mpempe ono ena ye Franketuni de ma MPP amanyoko na katafeta so miensa ewo de custodian ko akata nanim ena Alexander afenyo maken ebo amane se eba ne sen ena no da Ghana mampeni John Dramani Mahama na oma omai Ghana omai tibia yewo mu State of the Nations address no oka no Ojirima Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia sago board policy eyo na de baye hihye ye pi a ma oman sisi ye koye ne mu no nyina ye wono ne nsa no adwuma enti adenti no mampani kasa no wantumi mpo amon den ama ye hu ni so aso ye we Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ene boa ya sisi ne ma kwankan de ama yen enti eye japade ba ko a eni saben so ensa akade free MPP fo nchen enti adenti ena ompa mu nka na wiase amansa nyina hu modern Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ebe ye ya wonom ajenim nyam ni nyina fa ewo mra sa enim nyam no so no manya hu adwuma bia eno ye nsema hodo no pay the custodian ko akrata no edia ba osahene Alexander afenyo marken wadwa pa futuma hye bedwane ode ho nsem ede abai sansana no dompre gives I care to 3,000 constituents in Insanwam Atwajiri katafeta so do katafeta so mieno ewo the custodian ko akrata na bwa mane say Oniminyamfo Frank anodom pre ono ene ya adehia wonom ewo Nsanwam Atwajiri mahye badwunu abɔ no homɔden patumi abɔ nipa hodo a mo wani yade yetete won pa no enya semkuma nipa baboro mpem miensa 3,000 wabɔ mo mu nyinaa wahwɛ wode mo na bato mpisu aswa ɛyɛ adepa no pa ko akratai ede ho amanebo ede aba na ana no ina beto dwa sɛ Four Nations tournament ekoso ma ana no ekura Ghana mayi ye Black Queens ne Hong Kong fo ko hye twa omfo ne twa omoto pew 9 fans ane ye gya nya de wana beto dwa sɛ ye fani sɛ Dubai o makaka ho beni sa mentem ho asa ma no homere so Iran fo ne US man yentem ne amama hodo aka Israel ne Pakistan de omho agimu no omo kirema wiem hye nkɔ ne ma wo amama hodo bi ho no ma sa Arab countries no omadwa omo kirem sisi akopie mu ewo sa mentem ho asa hodo ekoso na Black Queens stranded in UAE amid US Israel attack on Iran disi amikese dia yensempi tikatafa to so du ba ko na manebo ya ba sisi yi dia ma ya no makaka senseme so mo ba so mo mana ko yensempi matese kwakuma anu kura so koto perfume o Dubai waka ho enra metese na esu super di mehwehwem matese kwakuma anu super se opeso obafie opeso obafie akoto perfume perfume no ba ko o ba be pese na ho ana se obeton me ye sure so wo shops ahodo nti okofa na o de brand shop na ja Ghana fo nso anya adwuma ye dinkanya ne bone so na okoya fufia ntwata na wadwada ba mu a ewie mu hye ntuntin minim so befa form de a ana obetwen na bibia to din ansem abante ndo na utwe we life ayi okoya na de atum se o super atum se na ni ncha danye opese obafie woka elewe mu movie bi no mu yiye no we ka ho ye friend sen mi wo fa ase Mr. Beautiful Clement Bonny o sa movie mi we friend ta efe pa o se mi hu na ha onfa mu komkrum wa hweda efe pa o ka sa movie no emi fe pap show banka on o movie na emi fe pa me nim se ye no de a I can't remember say na me kai sa ne title no mi hu na ha onfa mu komkrum mi hu na ha onfa mu komkrum nye easy kura nyase mkuma kra otumi sa yire se sranti no kwakuma nu se onso yimba mude ne bafie mumiyum no mfa soromra na women and leadership newspaper ne dia ba o dia ba anapodens maba na anim se women and leadership ko akrata ne de ono ba ensem ode ba ne nyina ne ye ma ene ya candy hye nso ye ma ene akandie ma ene akandie enti anapode nsempi na aba na mekese no nsemo de aba nya simkuma kra
Deputy Minister for Local Governments. Deputy Minister, or no? Deputy Minister Edema local government, chieftaincy and religious affairs. Or no? Mami and den ede. Rita Odole Suwa. Rita Odole Sula. Suwa, sorry. Rita Odole Suwa. The Kratafeta Sumino. A woman and leadership. Empower, inform, and transform. Yema mimfoni da no na why fe pa no why fe come no chirim say government performance reflect commitment to promises. Deputy Minister Rita Odole Sowa, page 2, Edema Women and Leadership. Yema mi chirim say Osha na no Ghana mampani okojini sie ni esimpie so efa so na oh omampani ayade o ba bayi Bosha hodo ohye ye nyina ode ose de ayoyo ogusu bo adwumaden wadere saa ma ne bosha ne watumi di ne nyina so enti omampani egusu konkoden a obehia Ghana fo nyina mwa ne achitai sebeya bosha hodo ohye Ghana ne bempenso ode Ghana ebeduru wompuntu mu no titiri ye sika semene abanya bo manager na so brane ne yade a recommendable the Ghana fo nta benchi na ohwe Ghana mampani ne modern bo ene bosha hodo wo show manya bibia everything is on course age so mampani epodwumaden enti yenta na chine bibia beyedin pam beyedin enti Ghana harness fallen heroes of a year 28 February crossroad shooting enti emrebia atwam yenyina yennim omayimu nipa hudu bi omodo o monkwansi ho no ya agide kokontokwa wiase amansam ni ade oh chese kakra mo kwa akopa ebedie muntua ye ka bosha mo hye yo ne echire din tima yaw echire din na ana no fie de meme ne etwa mu na no eye ogefo abusum etwam de neto so aduonu nwotwe ena mpirifo mo moden eka wonom ombo moden ka wonom hye o manum nyam na no ena omampani ebedechi doctor yema me Professor Jane Nana Opoku Ajiman ekupia se a ne nkura hyesem ene rechichensem ode ma wo no mane hyehye pa o men eyede ata wo machire ni nyina no chese okokan kan ho nsem ne ade anapai katafeto so miensa ewo women and leadership kwa krata no ode ho amanebo ede aba na mekase no ana no eye oman Ghana enkontabu a Ghana mampani ko bu ye for oman Ghana tibia ye wo mu ho na ne ma na ekoye no omo ho ye fe pa ebi ahye white pa bobu omuduku ase yi e friend say maku leaders enyasem kuma na ebi su ne kente pa ho ye fe pa katafeto so nan dom kuma na mo de omko share graduation ata ekoye omo de omkuta koku nko na omo chiremu a efe Ghanaian women in leadership design African way at Sona tutum sentade om hye ye ne yade a ye ne yankasa ya Africa bibi man ye ne ya fade ene ya mamre na mana ntoto na se a na chese ma yade a omo yade e na anika na efe pa we nya de a o makobbo suit bi ne obbo ne mrem botai na esi wa twetan no oda so te bi o ma nya ne sa enye eyi office we bia we ya Africa bibi man titiri for that matter man Ghana ya fade ya mamre ene mani de ne dia yade ya de pa na ma na kire se ya mamre ne amande no musom twe enti wo munyina boa ma o my Ghana titiru efa mpuntu ni akande ni de e ma no ebo adwumaden yi pa na katafeto so enson e na oba amane e wo di women and leadership kwa kata ni musem Gonja Central one water crisis leaves a year makpan women and children suffering etimika se dia koye nsempi ubogura mu ewo Gonja Central hono ma makpan krodua no ema ene mofra no ahokyere aba no omunya nsuo ina chese omone sebe nyemwa ene eche nsuo nom mpreko ene nantwie nwan ponche na omo no omo eche nsuo a chese ohwe nsuo pa se de aye na mofra nketoa ede omo nsa susum gono ma no ombeko skuo madidie mu madwade mu nyina chese enya kono no pain katafeto sonson ede ma women and leadership kwa krata no ete ho amanebo ede aba na sanso na
President address lack substance and commitment to women. Honorable Mavis Nkansa Buetu and which me say ana no omampeni ne so na address ye okoye ye de yemenim nukureni. Yanja da hunu so. Just say aduane a waye na nkyene bi animu no. Just taba fanti be say taba ntehwe kemanu mpo ntehwe. Enye de okrokra ahu. Enti o man de hunu hwe. Bibia so nkyere se o mampeni ye bibia de beboa ma da ache wo manyim. Just kura kyere din wanka bibia mfa ma da ache no mu ye di hu wo manyim. Hye papa bia ne ho de mama. Enti we kyere se Ghana mampeni nya de odwen ma ho kra. Eno eye Honorable Mavis Nkansa Buetu eno de amaneboi de betu dwa ewo katafeto so nsia e de ma women and leadership ko wakrata no. Nti mincha me wo fase Sheila ewo parliament anopa mincha no ono na ko wakrata isini na so santra me wo fase kwa miefum ono so epian de baye no ye ncha wo no pem na supreme ko wakrata no so e de kakra e de abetu dwa supreme ko wakrata no de kakra baye na ana no so ni me se me wo fase kopie o ma hye bedwa mu me wo fase inapo former education minister onde wasum onya di bra kese pa o memu hawo napo neta first no oswafo no hwe o manga na ho masua so esa be ye oswafo a ono kura yi abehwe o manga na ho ne ne yenso nya esa mo ho ne power energy no kwen be fa so nyina mkane ne ade ne nyina na hye sini mansa se wo be ka asa last bi na time stable ne ade so wa o pebia se mo se wo dum so akoyo time stable se DJ o kai sansem ne nyina wa bo adwuma achepa na no na so na yasia na okopie mu asia na yenim de isi huansa dom kuma na twa ne ho ahia ene na pa na ekro biara nim se eye na pa na ekro obiara nim se eye na pa na ekro so nim se wuni na pa afa emedi wachiro na wanim begu asio eye na po na yepe enya sem kuma ene anyumi kwaso a eye na po na yepa eye na po na yepe wana na etunyu onya dom kuma no dem kuma no omukitekita meka sei no mukitekita kuku no ana no anyum no moto ne sei se omo sei ye na po na yepe eye na po na yepe se wuni mu se wompe na pa emedi ya chiro na wanim begu asio eye na po na yepe entinyum we kura maye we rehearse kakra ma omo sa na se dom kuma no be prepare chiro ko wo fa de mentonyum kwa omo nyum na emu ode enti o ma hye o graduation ata no ata na efu efe pa na ntwere mo twetwirum na in fact eni kapa Ghana yedo he wurade nyankopon adwonko na mo kirem se napo no bibie ne ho ebesi doctor Alhaji Mahmoud Bawumia kwan so bebo ne den se o meye ne Frank Atuni abedi akire because vice president mo hu se napo no wonu mu enti o mo hwe ne mu se 2028 o mbedi kunum na mo Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia nwa nkonya ne kunku so bo ne den o fim pimi dunu enan no 2028 onfa no nko so wonim no gya na kire a ebefro no pa no wu nsusu a wonta na ki no wonim begu ase enti no ye nsemoda aba na po na neje pa sa neje pa na po nya asem keto akra sanso na ye Paul Atom Ochre cite World Bank report on Free Senior High School ena dia Free Senior High School mo de buy that time na po badwumaden ho den tenten yansa na kra say ombeji na fraud na ko energy ansana o se ye wadutwum ba ye ne ade a sisem bi ne ke koso ameke se Paul Atom Ochre be kasa na po modern bo ne chepom ligu akwan mu no na nyasim kuma no pay no ko akratai ede na ho sensem ede aba sanso I am not bothered by threat to be banned from NDC we ye Omar Sanda to Asiedu Nkatia temeke se de Omar Sanda wadwa pa o se yanka nche Asiedu Nkatia se ono onsuro no ten onva ne nya hwe kra onsuro ne kapre se Asiedu Nkatia na adwo se obeyi na afre NDC amanyekuru ma onkoso anyi no onsuro obeka na adwen se de ete onsuro na ya na ehunehuna no doso omu kire ma Asiedu Nkatia nya atumi kakre kita yi ehunehuna se opeso oje eye NDC amanyekuru no soa na de ope ene wode ye no ne de aden ede adia wadwa to se de Asiedu Nkatia be ye bia no onfi ne kura ono papa no unzo no oya ni samanyuko ne ba na okọ independent candidate wate ayawa so is about to ya papa ekire mu a ne ma bia esi wan ta kwa mfa so ne baba jama samanyuko no for sudden papa ya kwache niam ma pro ne kankan ye 27 magu amanyuko yi hu fi a
onim sɛ nka mo kwa asetena na nka mo atwe babaja ma asan na yensa na hwa yesuehunu na Ghana fo hu sɛ NDC amanyuku ni amanyuku a mo nsoso ne ma bi a enhya da ye pro ne kankan so mokɔ ya makɔ prechire ma kyerɛ sɛ mudi babaja ma achi bonto ade ma no enti waka kyerɛ sɛ du nkatia sɛ na wa wonim na obefira amanyuku nim sɛ wokɔ independent wokɔ contest den de beyi wadi ɔse onyi na di onyi ni free party nim ne papa na maame de onyi ni free onsoso pro ne kankan so obɛkɔ akugina as independent candidate ankwankrɛ wakudi nkunim nti ɛno so nsɛm no nti wadwa papa keka na adwen ɛde ati ase dum katia pa anya sem kuma kra wadwa pa nti mo hwɛ na mtoto ne ma na daily satellite de aba na wɔsɛ Mahama left cocoa farmers, investors and citizens behind nti ana no ayi abeto dwa iso nan ana obɛka ya me wɔfa ase engineer Kwabena J Japan 2020 6 year unsa MPP for manyo abada mokoto yes omo pe frankatun no ka ho on ne to so num on ne prepare chiri kura omo wi etu aba ne wi on ne bebo kete ne so a ye chese da bi na oda ho a team kura na opani omo chiri mu a se de ne makosi isi no Ghana man pani kwagina ma bedwam ekokasa ye de fa o man Ghana ye bobra ye wom ene hihye pa oba de agu akwam ne ye kwanim de na bekoso no mu chiri mu a Ghana man pani ko ye no 1 kokwa akuafo wankase bepa bi amfo mo wanye ti se won fanche she pa bi angu ho ma kokwa akuafo ti kokwa akuafo no bre mo bre ne saa ene wachi nso mo san kirem se o ma mo ye investors a mo peso mo de o musika be hye Ghana nwuma mpuntum mo ma mo de o musika eyiye mfu akese kese o ma hu hwe o mampani ka fa o mo nye zo mampani wagya o makiri a hwe se hwe mfa no ho office fo nko ho adwe na wo adwe ndikua ye de Ghana mampani amfa anya hwe amfa anya hwe ene ho sensem de abayi Samsona adesha omo tra omadwawo omayo yetirikirim se adentina community library omo sesande abeye fire station omo ntibi da enti asase kakra ka da tra ho enti muntumi mfa bi mfansi otumi gya so ye ho no ma enti library ankolai bo modin akofa ho mane ade ekusuan mo sesande abeye fire station de omo mpene omo akoatia anape de aba na ECG to shout down power over claims of nationwide system maintenance. Katafeta so enkron. Ana omu chiremu say, yisi jajuma koni chirema. Wanom agency si adwumadie wo Ghana fana bebia nkranke to akesena dantemu nyina. Tiemfantu yetirim sezedie. Womba bedundum kanea no ama kira yedin. No mato ombo asiesie bibia. Nti wo wana hu so kanea no kafre kwadwo se buja otu anadwo a. Na nyabo apayo. Odum jaju we nyinam kan adwuma ku na ndo amia menam la pass enumre be ye 7 mtianse fom ekire din be bia din tum uhu be bia sna bonsam jam ene ade a de se olokodo pa nti omo kire omo yensisi adwuma die nti no ene na mana kobasa nti nyabo apaye bia nyabo apaye bako nyabo apaye bia ni na senior yanko amehwe mebre na aka na mehu se be fa de a the informer de aba na wo kire me say nothing but the truth no kire me say reform agri sector to consolidate economic games. Government told in Penifo Chirim say, O man peninya share wofro, no offense your pengu quem, and titrum fan for Kriayon, Nanobe Buama, Sika Sama Hodoam. Yes, I couldn't be to me Buapa, if it's a bedu baby Saquajeta, Kriya pet, and a bit to me as a sound man, sent us our party, Bebrepa, Papa, Bebrepa. To say Bebrepana. Zoom Lion fit into 24-hour economy. Labor Minister Chirim says Zoom Lion adwuma de am de be 24-hour economy. Ebi be kwa ahomache na ebi akọ awia, ebi akọ enumre na ebi akọ anadwo da suom. Zoom Lion ombe pra be bia kama. Na 2026 sona page 3 Mahama rallies citizens for development. Tigana man peneno no. Say adwuma de ubuwa o. Na nsen kro ba npa be buru 1 million o chirimu a wama o madwuma. Na nyasi mkuma bibia de din nti munkama kuma ntumi no bibi pa bia mo pa bia no mo sebeka na asama abanie Alexander Funyomaken na wo kiremu a the Ghanaian publisher kiremu say NDC government taking Ghanaians for granted afenyo no kiremu a mampeni de
or the Ghana for grato prejas a bibian fan hokra. Ghana for ni so ni bra ye brain na no ni baboyen fitedi konfanya hwe anopo ho nsema ben. Sansa na Daily Graphic eba man ye say cocoa reforms will secure fair prices. President Mahama assures farmers enti Ghana man penny John Dramani Mahama no da emla na okasa woman Ghana match bedwam e de afa oman Ghana tebia ye wo mu ne shepo de egwa kwamu e de boa oman Ghana na da che ne mpuntu no wokire mu am cocoa ekuafo na no de esi ya wayi mutire a mo kire mu so watwa mu amele saa no papa so pa homa so yin na mu de ne yediem na mmom no wiase amansa nyina cocoa bo ne se de akwaye no sese mpo de Africus ma no kra de ye ko omonyo mo de ndi ahwe modom kuku beba Ghana beton fi se ye de ne mu de enti na aban ni ho kwan oni bibi obetumi aye nya sanka aban ye o kire mu aban ka se nko beto kuku ne bodada enka che so man Ghana ko bobosia na no so be ye kada o man so already no mo kire mu se kada de da ho no ma aban da ne gya ka pi gu ho no ma muntumi ntua ho ka a mo gu so mututu kakra nkra nti so mo san ko bobosia ho fro ba de a na se bi obi aso kwakogya onan no be yi mframa na se mfa so obi amaso adwuma pa o ma ye ni nyina se kwa internet so man hye foforo kama nti kokwakuafo no mo kire mu a we die nyabo apayo ye o mayi mu ne die eni die mu ada na se fata so mu yi mu saa na hye pod de agwa akwan mu no enche koko no bibia be ye kama na bibia nso koye nso a aban obetede atadwufo wa obetede pa nti aban se menka nkyere Ghana kokwakuafo mo kama koma mfantom hye pod de agwa akwan mu no enche bibia beto din mabra mo bere mu nusu amutie no eno so ayesemode ede amamo enti eno so wonsensema hodo ena no pay mede asomo Daily Graphic okunini kuwa krata mboso na doso nanso brenti no sina yemfensi na medisi no birthday bi wa hanom enti memfama senior man na menti free ho no mokra na yema wonfa dwumedi ahodo aka no emfato service ne dwada nsem de nimse dodo na ho honom yesi yetena se na yeprepare enti DJ hwe mede we bi ama na yembo boso tatata na yenkoye boso sai me bone tatata na yako se ne intentem so na we ya awoda sronko eko edema me wofa sa ne din de Albert Boache Fuku Junior ene na woda enti yankopon hira na pa na onye ne kese yankopon to no kwandem na oma ne dache enye promprom na oman Ghana o mamenya oman eho emfaso okay enti yawoda sronko am me de ema me wofa sa ne din ede Albert Boache Fuku Junior ene na woda enti twede yampo yankopon onsha na onye ne kesi I think say yemfansi na to aso na no tibe the ni free ho no na on fa pictures no senior man wa yeshe enti ko ye ba ye be ko ye ba okay 106.9 5 minutes after 8 and page join live on Facebook ba na won so wa share link no am ofufuro bi so atumi ahwebi ene anapay ya candidate sabusumi Ghana month busumi no nie and ya busumi ya yadi celebrity made in Ghana yadi abo Ghana ho bra nti anapay won so join live on Facebook na won so wa share link no am ofufuro bi so atumi ahwebi ene anapay o join live on Facebook live on YouTube na bibia so aye kama kojo anapay quick one ma men kwa ma so na afi ye ni owura Tony good man aye PR Ministry of Health ending komo owura Tony good morning William na anapay wa pom to say Ghana adoma so ye da nyankopon ase papa na mema happy new month and so same. Right now anapay we hear the front page of the crusading guide Cries from Dabuase Ahmadiyya Muslim Hospital. Resident alleges exorbitant fees, negligence, and religious discrimination. And on komo ewo. Now, weekend so on the front page of the Daily Graphic, Edebaye. So man pending State of the Nation address or Edebaye no. Would you komo bebiri? Actually, said don't turn away patients. President charges health facilities. Now, Ministry of Health. And hon komo no more bonus saying. Hello, Ratoni. Yeah. Me ba joti menka. Me so coffee. Yo. Me command media ne say weekend on the front page of the graphic weekend special. State of the Nation's address. Don't turn away patients. President charges health facilities. No ayen koma eba ye. And then so on the front page of the Crusading Guide, Cries from Dabuase Ahmadiyya
Muslim Hospital. Resident alleges exorbitant fees, negligence, and religious discrimination. Now, we are Kasama former Ministry of Health. Sam Komwe, Mojana saying. Line in your clear. You. I fed your team in Kayipa. Hello, Ratoni. Well, too bad. Humano, HPC. Yabessa, Yabessa, Nafi, Yabessa, yes, I become Ratoni and Nafi, and pay Yadim Commerce, say, dear, and who here, papa, idea, and who here, papa. Making Facebook messages, Kakra, Oscar, Edu, adding the message about pay Oscar 1313, say, one also average media, and pay. Now, on the front page of the Crusading Guide newspaper, and pay, Anna Abba. The new Crusading Guide, Christ from Dabuase, Media Muslim Hospital, a Wahonomono, residents, a Wahonom, a Dinkobo, and the Commodian, and the Ratoni Goodman, a spokesperson for the Ministry of Health, Yanino Aidin Komo. Ratoni. Hello? Yeah, I fed ya tonka pa. What's what Tianka? You. And I make us say on the front page of the new Crusading Guide, and there. Christ from Dabuasi Media Muslim Hospital. Residents alleges exorbitant fees, negligence, and religious discrimination. Now, weekend, weekend newspaper by from Penning Daily Graphic, weekend special. State of the Nation's address. Don't turn away patient. President charges health facilities. Now, we are Kasama former Ministry of Health. And then a sanko moya found. One, near Oka, the was there, say, but Hamadia Muslim hospitals, agents under the Ministry of Health. Your name, Hamadia Institute, MOE. And you provide support among human resources. Buying a bomb when you know the brain. So they may deliver healthcare man and also better your man for into it's dealing na Hamadia day buying a walk into public charges. A charger, Yajia two more parliament. Our charges, a better charges, you know, organized service facility. We got charge hospital facility. I was a joke. And near Tosson, so in healthcare, no, you need discrimination. And little me yet, Hamadia me, and I said me Christian me, and I said me before what happened. Oh, what was said here, and said the Panaba, Benjamin, and then to my war, and then to my buying, and there was relation. But what can you better should me after? Yeah, womb. Na yet year 3. Okay. The other aspect now a year today directive. Their ministry, yes, so me because no crime in your it is a Lumba hospital, and I said there are soon a hospital. Now, yes, and pay me. It's a directive, directive that President Ediamaya, yes, you issue the same directives to the various agencies. So, a more mountain away patients. Yeah. And then what I say, and only a DSC, I was say, Obia, the age. Okay. Or say, Seni Panaba, not only in Pakra, maybe I was out and say, a formal, say, and probably not there to be cornered there, Bomodia. Yes, you call also. Yeah, who you say, Ebia, Bibia, the panel. About hospital, and I say emergency one. Ya share near our emergency there. I can you know. Sandy Palo, still no, our home. You move forward. That is, you know, a banner. That emergency, I will shoot. It's in the directive. At all times, then clear emergency. The different emergency one. You're moving it to war. I know what I say. Yes, you monitor situation. So the way I do see okay. Right, Tony. My dear Bakwa, a hardware. Bema 10 patients out from the hospital. The lack of bed and power.
any hospital. As the ministry, no, are you looking forward to say mobenya sa empai dodo ama various health facilities a Ghana no mobiko hospital a wobenya mpa adaso? No bed syndrome no multi faceted and I'm sema impact nko ya can dey be na account obetumi dey impact 1,000 ago emergency. So when ya nipa na obe hwe nipa no say doctor ni na akwadare wo sa emergency area na obe continuously ahwe na so obe koso ahwe nipa no and also be ye dey enti empa no enye adia enye problem sa ye ka say no bed e bia empa no e bi wo different hospital but obey dey who say as ambulance, I may fifi akono. Maybe I made the panel kono panel say unimpa. It's there should be an IT infrastructure ministry, minister that's here or the hun komo. So maybe I will be there is a dashboard. Which is only to hospital way empower her, which have power. It's move here. When you say me could be power. Hospital way you're a specialist, we need panel near no. Maybe you don't cost that particular hospital. No. There is somebody, a specialist or better. If you are starting to training specialists or areas, you need Ghana College of Physicians and Surgeons, our collaborations. I was saying again, say the baby producing a doctor will be brain in specialist care. Then His Excellency during the State of the Nation's address also said nurses. So I say a training in a specialized area. Week we mono. Almost a baby portal no more apply. Now you training more oncology, endocrinology, nephrology, emergency care, critical care, and other programs that you introduce for any nurse for so. So you be specialized nurses, you be specialized doctors. You will be your doctors and you will be back yet. The breed was program, cash program, so they produce big breed. Now you distribute beauty of money. If you are the party and the living, Memphis Madina, now say, Okwasi. So we need party be a while. On bit to me, a stabilizer and crowns and our but maybe me one on Tino, over not yet the nephew, maybe a wa. The only place I better than say be a coconut with your correct, your EGMs, bankers. Me a walk room and I person you didn't panico. And also the traffic will be the traffic more obedi abubu okwemo sans amabedu. Sunday being now ya she amaye di hu. Okay. Right, all right, Tony. Government approves 4 months payment plan to clear nurses and midwife salary arrears. Ministry, munamba announce here. Sigano mutu ane da ben. Yes, started from April. April that year 2 months. Following month, this year 3 months. Another month, 3 months. Now July, it's the final one, and also 3 months. Mutu ane in installment. It's an installment. Okay, so first payment in the bed abe. April. Okay. It's your April salary. Now it's your and also account 2 months account salary. Okay. Let's just say my cleaning in idea free honum. It's clear by July. Right. All right, Tony Goodman, and I'll pay you that's a pass on your dinkomo deal. 106.9 Anidaso Wɔhɔ mo bi adwumadi so bibi a che adwen besa ba on chen e wo ministry ho na fe ya begin twemu afri ho right yen so ye that's papa your friend Tony Goodman or your spokesperson for the Ministry of Health. 16 minutes after 8 quick commercial break ye ba and I pay ye be dinkomo papa me be sisi ya. Freedom is here. Ghana, let's jubilate this independence. Lumba brings you the Independence Weekend vibe. 3 days back-to-back showdown from Friday 6th March to Sunday the 8th of March 2026. 6th March is a throwback jam. We take you back to the Y2K and dancing. Old school hits, classic jams, and non-stop vibes. With all the dope DJs on the decks, DJ Alien, DJ La Posta, DJ Bredash, DJ Vibes, and DJ Trillium. And your hype MCs are heavy and Her Excellency. Time is
7 p.m. sharp. Now on Saturday the 7th of March is when you feel the rhythm of Ghana with a Hip Life live band session. Come and enjoy a live play of all the hottest hits from the 2000s up till date with the Chrome Band. Sunday the 8th of March is the Independence String special at 10 a.m. where we're going to be enjoying all the local delicacies, and at 6 p.m. the showdown continues with the Bog and Western Hip Life music. Remember that there's a food bazaar that will be available all 3 nights. Official media partner DL 106.9. This year's Independence is all about good music, good food, and good location. Chrome Pub is the place where all the vibe lives. Minia femme waso ene wo mre kakra na menka Diofosu Plaza Hotels one semtia one trail se wo pebe bia ye meetings and conferences are anyhow because Diofosu Plaza Hotels a very spacious conference halls are a state of the art se e kom deal na wo pebe bi ya obenya duane a emu ode na emu ohwam na pomudin wo mu adi ana wo pe ensa papa betre abodwonsa ya so bogu mi na se ni pedue mu nyina ba yo fam anom dia menhwe be bia se Diofosu Plaza Bar and restaurant. There was swimming pool, gym center, salon. Yeah, a member and a man to Mrs. Wantrini. A fair modern event center. Yeah, very spacious with a beautiful environment into musical shows, weddings, christenings, parties, and all your refreshment programs. We've got you covered. Memory fee, weekend piano, live band music. Yeah, Mikawum, neighbor shake you amoniaje, Echegusa. Oh, Diofosu Event Center, Diofosu Plaza Hotels, the Dime Papa, in the dear Buso into Saope hotel accommodation with a serene environment. Ya ubenya wa sumdrie dia. Ya bia ya punama. Afe ya wa 1 bedroom and a 2 bedroom apartment. Ya ubetumini wa busfia abetinem for a limited period. Afe sheshe Diofosu Plaza Hotel. Etra kwan ewo abotan so ene atechem ya ni nyina ewo koforidia. Ebrin so behuyen wa hwerase. Ya ne fire service station no ene di nhwani mu. Se wo kwa adenta ya ofrafra ha ubetumi afre yen ewo homayi so 0530458834 na 0207979461. Email info@diofosuplazahotel.com. Website www.diofosuplazahotel.com. Diofosu Plaza Hotels, where luxury meets comfort. Mema etiefo nyina akwaba ba Amuzu Herbal Clinic na midiedrobia ba yefre no Amuzu P Herbal Mixture eyedura ebua ima eni mema nyina na oba pampa no ohye efi na seba no obehia Amuzu P Herbal Mixture oba insuo basa egu no ono so behia Amuzu P Herbal Mixture oba bi a otie na se ne hene pa di ono so insawansawa agi na kosokuma boso ono so behia Amuzu P Herbal Mixture oba otie mi anedwun so no pampan pa no ohye edi akireba ono so behia Amuzu P Herbal Mixture minka se dwun so bia ense nsuo ba se odwun so na se ne color no eni e darkish more yellowish na pampan no ohye omu a ekire me se ekikaye eya ba odwun so no mu enti pa Amuzu P na enum e die na chika sei anase hunam na ya ono so nkopa Amuzu P nonom bema so a otie mi a odwon so emu papa ye ono so behia Amuzu P Herbal Mixture bema bu ha odwon so wie na bi akam wo behia Amuzu P Herbal Mixture dwon so ade dwon so a oti de kakra se ugun sio na se ya nko an na oti a uhia Amuzu P Herbal Mixture ensese bema dwon so na moja di akireba enti bema odwun so ane dwun so moja di akire no kopa Amuzu P no mu na sa ni na mfiri ho bema ne dwun so ebon kan uhia Amuzu P Herbal Mixture obi se doc eya na nso totoro efri bema no oba se bi chim kakra na abegu ano white uhia Amuzu P Herbal Mixture insawa agi bema na aboso uhia Amuzu P Herbal Mixture se ba se uhwe aba no emu ya uhia Amuzu P Herbal Mixture obi se doctor mehwa no ahono mesrew enye hwe ahono nyina na yankwe baba so muati mo hwe ahono enti bema ne hwe ahono onko pa Amuzu P no nyina twetwe nko
obi said doctor me dware wi a na me hu nyina ya me hene ase ahwi apia gu me so be ma wo sa ha nyina no obehia amuzu p herbal mixture Dr. Amuzu we me junso wi a na se junso ni bi tamayase the same amuzu p no ene ese edise adwuma no wo pedoduo na atudi a e wo herbal shop biara mo e wo pharmacy drugstore any herbal shop biara bi wo ho se doduo pa na opetudi a no abayaso ye na otafun hia so amuzu junction be moro market no tafun hia so amuzu junction be moro market so kumasi a no akodani herbal misi herbal pedan ko mu tu bi senton bi akra mu nko kan shi dragle mu bi sana na bo wache Kingswalk repash na tinatet opa amuzu piuse mi se bi afra mi na 0247 776743 0247 776743 Amuzu P Herbal Mixture Mauji Hiochalo. This March, DLFM 106.9 Accra proudly celebrates Ghana Month in grand style. All through the month, we are showcasing 100% Ghanaian music, highlife, hip life, Afrobeats, and gospel. Deep conversations on Ghana's history, culture, and traditions. Promoting made in Ghana fashion and businesses. Highlighting our local dishes and tourism sites. Honoring Ghanaian heroes past and present. From independent stories to today's success stories, DLFM is your official home for Ghana Month celebration. Let's celebrate our rich culture, unity, and heritage together. Proudly Ghanaian. Proudly DLFM 106.9. It's a brand new day and time to tune in to your number one breakfast show on DLFM 106.9. Anidaso Wɔhɔ with your host, the one and only Hitman. The one and only Hitman. News, interviews, newspaper headlines, current affairs, Monday to Friday from 6 a.m. sharp. Start your morning right, stay informed, and get inspired. Only on DLFM 106.9. Anidaso Wɔhɔ Obia. DLFM 106.9. DLFM 106.9. DLFM 106.9.
Anidaso Wɔhɔ Obia Sikasam. Sekanti Obia Hrene Dofo. And I'm Sika Wani Bientino. Hrene Dofo. Now experience the ultimate in comfort and luxury. Yeah, so Tipupua will be the what? Tipupua will be the. I thought that we hear some experience, you know. Experience the ultimate in comfort and luxury. For Plaza Hotels, I'm in country. Koforia Techim. I'll have a botanso. Obia ready as same. I don't for her. Comfortable, luxurious rooms for her conference room for all your conferences, event grounds, for your various events. There was saloon hall, gym center, or swimming pool, restaurant. There was a baby. I don't know if you want to do hold on. For Plaza Hotel, and I'm making for the amount for Enquiries. Open JH1 as a reservation from 240530 458834 020 7979 461. Come and experience the perfect blend of luxury and comfort. I would your Fosu Plaza Hotel. Your Fosu Plaza Hotel, where luxury meets comfort. These are speak capsules, premature ejaculation, sexual weakness. Imagine our naso papa. They give us cool capsules and swab. Go quite it to upon what was where you are. I might titi wop. You give us cool capsules. Give us a bamish chap. I don't know support your immune system now. I could see malaria, typhoid, and after you join this. Drugstore be a pharmaceutical shop will be a be at all. 0543222470. Now weekend eat my bed. From Pablo DLFM Cabo under the Independence Weekend Vibe on a Ebaso. I had 3 days back-to-back events from the 6th of March to the 8th of March. On the 6th of March, now your throwback jam. I think I catch what it does. As no margin, as no butter, and as no jam. But jam with you. I do. As you mentioned, more crumpa, water one in Patoma. Weekend the action in our crumpa. Throwback jam and a Y2K edition. DJ's Hitman, Alien Bread Ashla Poster Trillions, DJ Vibes, DJ Foster. Second day, hip life experience live band, and then strictly Ghanaian hip life music. I have a third day and so I Independence Requires special. I don't need a bug and Western highlife. DJ Ziggy to your pa. I pay some Wishan Wɔhɔ. If you want mom on side attraction in food bazaar, old school dancing competition. Powered by Sound Masters. At a Voyager Hotel, Community 8. As weekend in my Enshia Ewo Krumpa, DLFM, and a Krumpa Bakabom, Independence Weekend Jam. Dr. Amponsa Heba Hospital, stroke netted to war, hypertension, malaria, syphilis, infertility. Minginani Dr. Amponsa, doctors what in say anti-brown. When I check when I was Spinters, we do Costa Bus Stop. You are baby a Dr. Amponsa. Dr. Amponsa Hospital on the wall. My doctor was 027 85 99611
Dr. Amponsa Heba Hospital. We'll last stop. After 8, I beg you for us and penny for us. I'll pay the discussions, but join you live on Facebook, live on YouTube, over DLFMonline.com. So I send me na also ube to me. I can kebi. Yana kasa, yana sasin ye. Woman be ye saying you, woman for bra, and a betray will be free in the crosso, and free in the manso, and be your may and family. Ishaba Kojo Samibi at Nasa Kojo, good morning. Yeah, good morning, Bracover. And Kofi so Ewaha, and Anapa Yendin Como, and Koma Yed, you know. Bibia Abaye Kama Pa. Join you live on Facebook Oba announce what share link, you know. I'm a full so to me, I will be and Anapa. Kojo, I'm a Fiade Tremu. And His Excellency John Dramani Mahama at the State of the Nation's Address 2026 no what the buyer. Kwa jo minim sa wutie nkoma e course wo and we be born tofa nafi di obeka fa ho no anopai yenti okwadwo. Black obra menase na yenche etifo muti anopai nkase yankopon hira wo mo. Ana no fia de twa mu se de nyina ni mu no Ghana mampani John Dramani Mama ne State of the Nation's Address ndi nsɛmpi na ne tudwa. And nani pa bebe na hwehwehwe nsema hodo especially sectors ahodo ni ma hodo ekoso manim obetna o magana be nwa so afi ba ko ene ye fa ne se bosumi mienu ntemu ni ndum mienu papa badaka akra because be 7 eno benya afi ba ko ne bosumi mienu na adwuma ba ye wa ba be ye na afi se de o ma ne bobra ye wom ene hyehyɛ pod ye gwa kwan mu de ma o man e bobo nsema hodo de ba ni bi so a edoso kakra ye bitumi we bobo so ana edikan no o se Ghana yeye tisi no Ghana bebia tebia bia na ye wo mmere bi atwa mu na enye kra na sisi no mfimpim ye na de nsia mu no sisi Ghana si kwampa so a mpuntu no ye nduru ba bia ye kode na nso eye sena kane a bibia de adanse se o man no ye koye ni mpuntu ma bibia ededin en omampeni echechire mu bebre na echechire ne ma hodo edikan efa yesika sem
economic indicators ahodoɔ kyerɛ sɛ bibia di adanse wo hwɛ baabi Ghana cedi na akane na ɛwɔ wo hwɛ yɛn cedi na ahoɔden baabi na nam akane yɛ nyina yɛnim na ɛkeka kɔya 16 ɛkeka kɔ 17 cedis per US dollar baako bia na ade a sisi o kyerɛ mu a ahwan so ahwan aba fam kora bibia kyerɛ sɛ Ghana sikasɛm no yɛde a ɛkɔyi ne ade ɛn ɔmampani san kyerɛ mu sɛ wo hwɛ ɔman Ghana wopa biman ahodoɔ ɛwɔ African continent no anya hwɛ kora Ghana wopa aman ahodoɔ a wɔnom sikasɛm ɛkɔ n'anim a ɔman no puntu ba mu pa Ghana anya hwɛ kora no yɛka maako edu no yɛka ho 10 largest economies in Africa Ghana yɛka ho nti yɛbɔ yɛ ho mmɔden titiri fa sikasɛm mu ɛno akyi Ghana mampani san bɛkasa fa Ghana kokuakuafo wɔnom ɛboa wate so ɛde afiri 36,000 and 25 cedis no ɛde abɛgyina 3,625 ndi abɛgyina 2,587 no ɛno so wɔkyerɛkyerɛ mu ma Ghana 40 aseɛ sɛ titiri no kokuakuafo no sɛ ɛbɔ no sɛde na ayɛ no na ɛho behia sɛ ɔmampani betumi etu saa na mutu no de abɔ na esikasɛm a edu baabi a na ewuo na enkwani mu kura ne sisi ne nyame ayɛ adom a I said odifo is guy kan no na dompe no enkwani sisi a dompe no agusu enyankwa honam dompe no ho akokwa sisi ne dompe no nam kakra ba ho a sisi no ejina na naso ane sankakra kakra enti no muntumi enkɔnkɔ bɔbo sia foforo ensa mfa mehye koku tom na eno bewie ne na Ghana sikasɛm nyinaa akɔto ɛsɛnem na ɔmɛyɛ ho asa akyerɛ saa deɛ na ɔmampani yɛ saa ɛmboa enti na oteki that bold decision a wɔde bɛboa sɛ bɛyɛ a kokuakuafoɔ no ho bɛtɔ wɔn na ɔmampani kura kyerɛ mu a ɛsisi ne deɛ ogusu bɔ adwumaden sɛ hyehyɛ foforɔ de bɛgu akwan mu no kura no ɔmɔde mmara bɛkɔ akɔto mmɛhyɛ bɛdwam na ɔmayɛ policy kɛseɛ baakɔ de ato hɔ no ma ɛno no bɛboa kokuakuafoɔ no sɛde wiase amansan bɔ no bɛkɔ so no ɛkɔ so a pɛ kokuakuafoɔ no deɛ ɛsɛ mu nya bia na ɛsɛ mu de ma wɔn na ɛma wɔn so hahan wɔn nti ɛno so kyerɛkyerɛ mu and Ghana man panim a yɛte aseɛ sɛ wohwɛ ɔman yi mu first quarter ne kɔpem third quarter na nipa bebree na anya adwuma yɛ ɔman panim kyerɛ mu sɛ nipa bɛboro bɛyɛ 1 million pepepe baako na ɔman nya adwuma yɛyɛ over 1 million Ghanaians have found employment between first and third quarter 2025 no kyerɛ mu sɛ nipa bɛboro 950,000 empem ahankron ne aduonum ɛna nkanya na abɛn ba yɛ yankɛkɔm fitaa ekun wɔn ɛwɔ manyim 950,000 na ɔmo escape ɛyɛ more dimensional poverty. Okay, so that's approximately 1 million. 1 million. Okay, so any person nyina kom bi kun kwa ɛwɔ manyim na aban na nhyehyɛ pod begu akwan mu no ɛbɛyi nipa fi saa ho kyerɛ ne saa tebea ne nyina mu ɛne yɛn sema hodo Ghana mampani ɛkafa ho ɛno akyi nso ɔsam yɛte aseɛ sɛ na ɛtoɔ dada bi wɔ hɔ no ma saa atoɔ na ɛtete wɔ manyi paa bi te sɛ bi obi di kan nam kurom na ɛtu wisie mbɛhyin levy ahodoɔ ɛne saa atoɔ ahodoɔ betting tax ne nyina mampani kyerɛ mu sɛ wɔbɛyi saa nneɛma no nyina from Ghana foɔ kɔm ahare yɛ ne ama adwuma kakra nkra wo yɛ no sika ahodoɔ ne toɔ basa ɔno kyerɛ mu saa kan ne yɛtuatua no saa nneɛma no nyina na firi hɔ nom ɛma nkonnua na da Ghana foɔ yɛ metri so ne nnwuma bi metri so no ɛso ahwinhwan ɔmampani so ɛsan ɛkyerɛ mu sɛ sidi no anya ahoɔden soronko a sisi no bibia akɔnka ɔde ɔnka nkyerɛ Ghana foɔ sɛ wakye sidi ɛde na to afia sɛdeɛ Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia bɛka mmere bi atwa no mu ne deɛ hyehyɛ Paul de gu akwan mu na ɛko tia dollars ma sidi ne nya ahoɔden mu ɔnkye ne nya dan ɛnto afia sɛ ɛno so ɔka ho nsɛm ɛna no fia dan ɛna ɔmampani sa bɛka bi no patient must be returned away over lack of beds saa nsɛnsɛm na wo ne deputy I think say PLO de ma Ghana Health Service Tony Goodman yes extraction komo no no sensem na so Ghana man pani kan say yekoye nimu no ebi nsi bio odi hyepa agu akwam ayasabia hodo a abanda da si ya o manwi no obeto aso saa agenda 11 project no obeto aso ayasabia akesi bi o man Ghana mu yeso opeso oboa na ne matumi konkane and ohwe animu say ye obi a yefa ne say Ghana Medical Trust Fund ene ye foto a o man yabo Ghana man pani abo a say sika no mo hwe animu say wɔmbɛtumi anya skape wade egu mu sɛ bɛyɛ titiriw ɛfa yakoma dodoɔ na atɛ yakoma mu yadeɛ ne kwakora yadeɛ bi atiti nipa nti mo hwɛ anim sɛ wokɔ Tamale
kwalibu ene komfano che ombetetrim kama na saa so ye na akoye kese se be ye omo fa akoma mu wo hawo ne ye wa hodo etete wo mu nyina no aban be bo na saa wo hawo nyina ombenya so ye akese ho no wo kwa ombetetre ho no se be ya wo kwa untumi nche wo ho kwa na o mahwo kama na bibia etumi akoyim na mampani saa kire mi se eye no bed syndrome no so ode nhye pagwa akwa mu enche ebetwam kabia obebo na yenya mpa bibira yarefo no betumi adaso ne pemprem po yenya ni nyina akora no omudo obi kware se ba doctor na se nurse ni bi ahwese ni pa no putupuru obeje no kwan bia ne obesi obi kwan sa mu obi nsan na onko fi na onko enko eno wachi sugana mampani ekasa defa o maikana sese ya kasai obi afa ne se good yeska akọ ayitu no ma ni mu no o mampani kirem se miri bi atwa mu no na ska akọ ne yenya na yapagya na yede sen na je se yenhye da nya so mfaso bi asisi oba ye no ska akọ ne ntonton no basa asa oye bibia efa ne se good born ye good reserve no omone aso ahwe sikasem na afi so Bank of Ghana esinkumbia no so mo ye ntoto ye kama no so eboa ma Ghana esikasem no etimi ejana na so brane asa ska akọ na ye toto no so yade abo man pa ye kora bi na ye de boa Ghana sikasem se be ye bejina ne na so o man penisa kasa edify inflation ye ka inflation na okodwam ko koto ade a se de aduane bo ne tie no bo se bia ne bo na kosoro wo se wo kwa untumi ntohwe o man peni kirem se ma na banda da na wo so no o mfimpi me na adune nan mu no na inflation na kwa kwagina ho mtiche mu aduonu miensa 23% they say you so high na kwa bonten a chairman ska de be ko ne ntohwe ba se se nyame ayadom na ban ba yi wo hwe na 2026 opepon bo so no mu a na se ehwan ebegina ho mtiche mu miensa ekiri pon nwotwe na je so mampeni ayade apepa almost by 22% nyina friwa na okodwam na woto ade a ne bo no ayefofofo sa bete a obia tumi to ade ska akra benya bia de bekodwam no wotumi eto ade bibre enso mampeni eka eho nsem okay eno wachi Ghana mampeni esan ede abasobo kese pa ede ma posi sahene yem papa Christian tete yeho no ne modembo a wonom ebo ehwema hoba monsem ekonkane okirima na nsen mu kro no bo ne nema hodo bi ekoso me eye posi sahene bai wa badwumaden a eye ya ne yekura o mamudi nubo no ho dwa wo ye ya ne yekura mam wiwi amanfo ahyane ade a wo ye ya ne yekura kakra kwesi eye opinion dede Eric Amankwa eye yem papa Sami Jamfi on the good board announce you Edema Ghana a good board Sami Jamfi ni papa kra nipa bonfo bi ko obo mode ko to share no so koko wi anu ku no kan ho asantemantem nyina no omotumi ache no nipa hodo bi a wo ho akaka adwa mu nyina so positive age wo no ma na che se ya ho ba mo nsem so nyame adom bibia dadin a nyama ekonkan en so Ghana mampani eka ho nsem eno achi o mampani be kan se eyetema oye refinery ne so nyame ayadom management na hye pagwa akwa make se yade o mankasa etimi edane fanwe ni wo mayi mu no so ekonkan crude oil no o ma hya se o mo ye ne o makama bibia ededen eno so o mayi yakoye nim en Ghana mampani sa be kan se na banyi ba ye ne obibia ye fa ne se ye World Bank ye fa ne se ka hudu bi ne deda ho ne ade a obetua abo adwumaden pa sa hyehyɛ ya banda da ne World Bank koye no o mampani etumi a hyehyɛ pa betua make se no motumi a reinstate ye almost 500 million World Bank guarantee no so boa ma interest abaso o man ya fa ho enya fa so no aboa e ma Ghana ene wiase amansan kwa so okopa bibi kura nya de abebre en ya boa me sika sem so nya adom bibia etumi ekonka ne kama nti ensema mampende ba ne doso because so obo tofa in a national no state of the nation's address wo mampende de ba ye no ne tofa bomu no wo hu ne sai ne tofa bomu no ya me anim rekure ne ensema mampende kan bebiri na wo ma ye no kure ebi nso wo hwe eye ne nyuma na wo se Ghana mebu no be te say 1 million na nya nyuma ne sei no reality no ye hu and penhwehwema hodo abeto dwa sese ne kire se nipa o munya adwuma ye no 69000 it's not even up to 70000 okay no kan 1 million no it is any figures no mu se ntali ntali eno mampeni ka semi o mahye bedwam se nkokon ketenkete bi a wo cheche ye ne ade ho figure bi o de beto abonten no se me ye share say slip of tongue bi ana no ne fom ye because we ratio na 0.055 bi na je se obi anya bi o de kakra wachiri no so me nim me ye sure say na no ne fom ye ne figure no na no ne fom ye nye sa na am so person no oka enti ade ba akon so a me hwe ye nsikasem na agina ne na so ankasa no ewo mu se ne wa bebire na abo no kodwam a utumu se bi no bo akofom na wa bi ho na bo na akofom bi ho akwa atum se bo na kan se de net no
ɛsoate sɛdeɛ yɛnim no ebi akɔfam na mu adeɛ baako a yɛhwɛ anim sɛ ayɛ sɛ wokɔ dwom ankasa a ɔma no sika ni hɔ adwadifoɔ no dodoɔ na mudi dwa no mo sika ni kurom enti wohu amanfo wɔ kurom ɔmo ntɔ adeɛ ɔmo kyerɛ mu a aban ne spende adeɛ baako ade wɔne tu fam so ehunu aban no wɔn spende ɔmo nya sikam enti ama ɔma na ankasa no do ɔmo sɛ ne ma no ebinom nya ne ɔma nyina na ne bo akɔfam ne ɔma bibire hɔ no ma wokɔ a wohunu hwee betumi akɔ ne ɔma bibire wokɔ a wonhyɛ da hunu hwee ba dodoɔ na bi susu akɔfam atumi sɛ bi so atete kama ba wotumi hu sɛ sika nhyɛ da ne kurom sɛ de amanfo ɔka no wokɔ dwam a ɔmo sɛ amanfo ne nam dwam paa ɛkɔba paa nanso ade tɔ no ɛnhyɛ da ɛnkɔ so wohwɛ aban na nhyehyɛ ahodoɔ a wɔyɛ no ɔpɛ sɛ expenditure no ɔkatekate nti wohwɛ sika paa yɛ nka kokurom na adwadie bu nkam so no ɛhɔ no ɛnkɔ ɛyɛ adeɛ a ɛnkɔ and then adeɛ baako a nanka na mehwɛ Ghana man pani anim sɛ ɛhɔ so yɛ adeɛ baako hia paa ɛyɛ galam sɛ hu sɛnsɛm no ɛnyɛ adeɛ a yɛtumi aka si ɔka ho nsɛm deɛ nanso memi hu ni sɛ ayɛ ne kon no ɛwɔ fam right and then human sɛm no ɛyɛ adeɛ baako a tete ɔma no paa ɛne yɛ nyina yɛnim sɛ 24-hour economy adeɛ a ɔmampani ɛno titiri paa na yɛ ɔmo slogan no mu gyina so a ɔmo manifesto na biggest one mu gyina so na Ghana foto aba because obi apɛ adwuma ayɛ ayɛ and no edile nansi na ɔmo de ho nhyehyɛ kɔtɔ parliament ɛkyɛ and yɛbɛsrɛ ɔmampani speed up right adeɛ baako a tete ɔma no paa yɛ nnwuma nkɔla ɔmo awie school titi fi ɔmo nya adwuma nyɛ ɛyɛ adeɛ ha adwen and yɛmmɔ n'aba so for saa your friend is apprenticeship program no ɛno sɛ wayɛ adeɛ mehu sɛ ɛwɔ hɔ dada saa apprenticeship program no abandada no ba na yɛ adeɛ saa no mo na ɔmo yɛ yɛn kakra nkra wobɛka your friend sɛ Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia kɔsi saa ka yɛ dan bi Madina ne adeɛ ebi wɔ mama Ghana man pani de no wɔde baayɛ no ɛyɛ paa wo sɛ mebu no bibiri hɔ no ma wasa we no watomu nkyene ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ kama wotumi sɛ mebu no bi wɔ hɔ no ma omenya adwuma mbesua but abusua ni bi and aban so omasene ɛyɛ ade a ɛyɛ commendable sɛ ɛbɔ aba so ɛwɔ but bebre wɔ akyerɛ so ɔmo yɛ titiru ɛfa yɛn sikasɛm a ɛni kurom and then galamse hu nsɛm no ɔmampani hwɛ bibi yɛ kakra kokuakuafoɔ no so still na adwuma wɔ hɔ nate kwadwo me da sɛ wabɔ ne tofa ɛde ama 106.9 Bismarck adu sɛ ma bi ze fa Mike na State of the Nation's address a ɔmampani ɛka yɛ no ne tofa bom no mema abrɛ kakra bi na wo nso kwadwo sɛ mame seconds bi na memfa we ntum no nkɔ and then adeɛ baako nso ananka mehwɛ anim sɛ nka ɔmampani ka ɔbɛka ho asɛm paa yɛ transport cars a yɛpɛ ɛkɔ adwuma a yɛnya na nsɛ nyina nim sɛ de yɛkɔ soɔ no yɛnhyɛ da nte ho asɛm papa biara transport kwadwo transport ministry nkɔmmɔ hɔ yɛbɛdi saa nkɔmmɔ no ne nyinaa yɛnhyɛ da nte ho asɛm papa biara yɛhyehyɛ nkɔmmɔ bi ne yɛbɛdi saa nkɔmmɔ no Bismarck yɛnkɔ Godfather good morning yɛnkyɛ Ghanafoɔ gye wo so papa meda asese sɛ wama memmerɛ kakra bi na afɛtiefoɔ nso mbrɛm Mr. Hitman Friday 27th ana yɛ nyinaa yɛma mpani His Excellency John Dramani Mahama ɛkɔ pie ma ɔmmarahyɛ bidwama ɛwɔ kurom a ɔman wei mu na ɔmampani kasa mu no ɔstate ne clearly sɛ seat match ɛba yi ɛmaki 69th year of independence since Ghana enya found ye konya 69 years na 69 years was seat match in ye theme ɛyɛ sɛ building prosperity restoring hope and some when our company can what problem ho ana me problem ni dia super papa no pa we because there were some issues bi anan kan person man company be tackle and also be hit the nail at its head ni nyina say Ghana fo nya ne mu gidie say ehun be nya say sa ne ba bi di o man company no obefa abanwa kese no at first no yen say or the oral team or seti oral team say osusu say abanda de twam ne nema bi cross so ankoyi antwaye enti ehun be nya say ombe lutini nyina omde ade a ombe fasa ne mani nyina back enema e cross enema bone e cross nyina no but stance yantehwe 13 for African games that told you Ghana ha or the communicate ba man say forensic or the tebe baso assistance yantehwe so me particular me tina Mr. Hitman open me ka say you know na me hwe ni me say nka at least anya hwe kwa oral team nka State of the Nation address ni a ekoso o man nim no because mo ba resetting and reforming agenda ni kitom etika at least baby am pempen so oral team ni juma mbedi ye no onbo to for man forensic audit no empanifo watu am so monye sa adwuma no anka on di hukoma man but I didn't hear anything like that okay it an open me consensus no ti me sro man pani
Enquires de biaye. Baby and Pemper from my board, no, Miss Hitman. Mission with some penny bad address. Best market do side of me that say coffee for Mike and Nafi. Monso, Moman Penny State of the Nation's address. Kakra won't so back a found Minty one pay. Hitman, good morning. Good morning. Mampeni ayade wakasa wayade. But I think say Ghana we have a problem with yempeni for no. I think say theory ne does do. Theory ne does too much. Because if say Mampeni ma State of the Nation's address, na say all my figures concerning employment won sense but your backgrounds are Hitman. Grounds no near ya true good paper so now can. That's not we are seeing our grounds I say. What I say? Because you are giving us figures, which are figures are what they mind about people are employ or money are the no. Hitman, it should even reduce the unemployment rate what Ghana, the youth unemployment rate, youth in Wiyamepa. The youth unemployment rate Ghana. I was say with the figures now what they are brain. But from the look of things, still now we are still facing high youth unemployment rate Ghana has see. Inti no na insiraba kan say bia figures ni bi won ma obobo so no e bia na no na form ye ana say bia wan hu ni ye ana say there is a mistake over there cause say ye ma figures na say figures ye de ma ye backgrounds as here figures ni and reflect what has na then there's a problem. Right. One thing I Hitman o kan ho asem na me fama no si ye living what Ghana has seen the how are living rate of living no Ghana has seen very bad and Charlie more thing our can one sem so more try sell more than or make sure say a hot side no so measure hon na your best mampini your best no the state which are Ghana has a warning with your living what has no Hitman and then I'm for one can say yatete eduane ne amani bi so basket ni kurum because nipa ni niska what they call purchase ade na what so enti say what so na yentimi purchase a then there's a problem and no unemployment in here adwuma no. Okay. Kofi made us papa Kofi so edene comment and as an observation State of the Nation's address of course we fear that His Excellency John Dramani Mahama sama odi tu dwano zigi amema break akre na fe won so kasa na State of the Nation's address wo mampeni de baye no na mema tifon so embrem kwajo from Mike no DJ Hitman. Yes, sir. Rakobina. Good morning. Good morning, sir. Me chawa tiu for. Me don't ma said be am fi di da. Na we brain ni ho because me share brain ni ho. Man share o maro be moment me ye ne tataw. Me no because me tie so na me boa because edu ba bia nsem abufu nsem ha. Me say wan tie de ne wontumi nka bi. Me ka ho asem. Se man tie. Na de wan tie ye da ka bi. Tie. Answer na inshallah be start no. O ma na ye rundown. Intimi kakra na o kan no. Enu ho asem. Ana wo pon ne ho kakra. Ana ye pon ne ho na di ho nkoboy. Ititi ase. Because the time because it's a time and tea say yeah tie ye hu hwe ye wom. To do sometime bia ye hu ya say betie. Nti de some be kind pon ne ho kakra na fa di nkomo. Iti se e ka bibia fa no pros and cons. Iti me dig aka the pros na me yi ba ko pe na maka the cons go ebra ni we say tie. Ana pe waka school brofo pa. Pros and cons. Yeah. DJ Hitman. Yes sir. Nipa ya dia osayi. O mampani mo na baso eno ne pros na meka wansa me mo na baso ye bo na baso kire say me obi a me trade forex me trade forex me $1 of black market both black market banks me tobi e de ye nioma na mom no be $1 na ko no MPP embre so no me kase na ya na me boa be na currency foreign currency na ko no enye dollar nko all the foreign currencies be na ko no na mo bo Ghana cedi ni fufram edu ba bi kra edu ye 18 kra na was very bad total bad. So man peniti mi aba bedu se what 10 die abaso boke sie na mde mano ne mom no the cons so timi the pro no ma mentie cons no timi e de ba be 5 aka ya ye di krata 7 no and the pro ba ko do say betting tax no I the boys no right here no so many je ti be boba mpeni abaso na won say na de ba ko say ye the 4 years and ye de bu o man into o man bia no say man mpeni bia ba within 2 years ne de ye ti de but that 2 years to the end ne de ano de nti ye say man mpeni afa no aba 1 year and some months bi into fa abaso bo man that is pros na the cons no me ka ba ko pe na brani ho and he say o man mpeni ti say na wo ka no keta se project
omo ka say ka ba na odi e ke nim say nkofo bebre ya chicho matumo because ya nya sadi ya sikedie ni be koso offices no mate zigi me ba me wie ye zigi me nibre mama kolas ni bre me wie sisi ya last one ni koko price no o man penite man na omo MPP wo so no omo ka say MPP kra de ko 3000 omo ka chere say 3000 kra no MPP for kra de di abro omo fa ko 6000 mate me to me no so wait me anya den anya anto so a o de money wo be 3000 na one it o man penny no de constant de command wo mate 3000 mate me da say eno ano me da say me so me da say mama kolas ni bre hey zigi good morning hello. What there be 0593406565 and up in Koma Yedi no one so what you chair and the same. Marche? Yeah, for us all as a free file. I do calculate my community 1520. I mean to want to pay. The way can say state of nation address you would rather them. Well, custom papa biao. Naka me chance come mammy cook said okay, you can have some said what they are my Yatiko Yakari and Tiaka. Obia was okay with me. That's the benefit by. Obi bless or take coffee, you said the Yedia. What your bio is getting. Mahama, you did by your Ghana house. Okay. Matime da say. Good morning. Good morning, DJ Hitman. We have black army from an Fedium Shimo Cantamanto. Beba your State of the Nation's address, Mammy too. DJ Hitman, the brass say and penny for Casan a draw so to Omumbra form. Say Omo Ghana, the year 69. Now, I mean, say, come and believe that you muga, no money in our mission. Here in America, Hitman, 69 years, you reach me call to hospital, yes, in Yampa man and Nassau. No, 69 years, you I say, 69 years. The Hitman, young penny for Omumbra from no Munya book, no door, so do. But as you've been to us. Bravo me and so yeah, that's your pay 059340 6565 0534 050 and up in Koma Yedi State of the Nation's address His Excellency John Dramani Mahama edited the Fiada Tremono. What's what you're saying? Good morning. Good morning. We got your first saying. Oh, Prophet and Saturday, a grocery group. Prophet Mamiti wanna pay. And the Minalekano. Or man, I a concert of mine. And I be out or ya. See, we are so that if o memoir nipa de bro nyema nkoye nye sansem samro emi na ndaka obi ko hoto so kete o enyom o me ko Ghana nyina nde tikita ebe hwebu fam ne billion trillion edeo atale tie baba oli ele nko mu ya dey free Mate, me that's a prophet, me that's a one so what to me a friend up here now. What do I drink trade about 106.9? Hello, good morning. Good morning, me me patcho me who your papa your first saying. You, mommy to wanna pay. PDS is Ghana what the aba. Alugu dab sikano aba. Scatch no sikaba. Ye we na ye awahin. Mo fa chama kokofo na for friends haircut now pensioner fusika and the bani what the baba and the cash and your cocoa sika a cash this for years man and profit in the kakra 1 man profit physical cash and so move farm man your bon say mum excavator do sign your tongue yet so the take the much Chinese for Chinese for major refinery no one for China tanker for petrol. Matime da say no pay one make you points. Good morning. Good morning. Good morning, your first saying. From Bengal in Kasafi Asalaja. Ben Mamiti wanna pay. Lakami nipa ya do say. Nti dia papa ya be ya ma mawi. Nti enye Ghana for fe. Sebi do business o ma on one day kwa aboa wo. Papa ba ya mo 5 kilo na esen. Ibi e to ne sen 70 cedis ye bi di share ye manum. Jade na mo ye obi play ha dia mo man abaso. Na mo keka nzem we chire sa. Ya na be sa no ma ya tete afansan. Ya de yen shinemu no so opo man go see. Mate me da say. Good morning. Good morning, Hitman. Me ba joy for saying. My friend is Dora from Christian Village. Dora mami ti wanna pay. Me friend boy, your man penny me bona basupa. Why ya dear papa Hitman? Says who cost 5 kilo? Who get 110? I want to make store.
no Domi market, or then more for HP Lodomoton 110, 65. Into John Mamma, no, I had there, God about to. Okay. Don't you more, and my Hitman me that. Men so me that Dora. Final caller. Good morning. Hello, good morning. Me ba Jeff Ross say. Pacho me Joa. Adwa mami ti wa no pay. Me pacho. Nya ye be say. Ense Ghana for mu me nya butre. Koko yi wa betre mu. Ana nyoma koso no. O say enye easy oba ye ncheye. Na Ghana ye din pa. Eti ye be say ye nyina ya wotire ye. Nya me ya dmo be ni kakra because na nyoma nya kra. Enti nya me pesa me ka che ye nyina ye ho ni say ye nya butre. O mampani dance man oba ya mai. You, Mate, me so me that's papa producer say you for final one for be for international you wrap it up and a pay what Jumedi so. Good morning. Morning, but Jeff Ross say I mean Ghana for years so. They are super. Now we say any NPP. Find their papa. Find their babu Ghana. Obia Fatima the political party. Na any party si mun say find their Fatima. Koko akuafu amuke ya say ya chu sika so na tata na dollar ni ese tama woto koko na dollar ni ese na se dollar ni ese ana na say yehu tama woto koko 3,000 plus na dollar ese ana dollar no say yes over $5 from 40 to cost 60 or 17 no to me to koko. And as you say, dollar now by 11 cities or whatever it is. And you don't tell them for $17 plus now in front on stay at not that no way I don't know will be at a pensioner of Fusika and say the banner any part of those and your kun. But me that say yen to me and fat calls in the Bimaha and a day phone segment, you know. It be say Bismarck, you call quick one. Mr. Hitman, you're quite dear. I know pay. Me mama baako se me wehye ne doba baako birthday mano na we no every mam Janet I say me fa kunya we na me wehye Jennifer ne doba Jennifer enti wa chobrofo kama pa no pai Mr. Hitman obema mreka kra bi na makenkan ma yenu aba Jennifer I say watching you grow has been one of the greatest blessings of my life. You bring so much joy, love and light into our family. And I'm so proud of the amazing person you are becoming. In this life and even in my next life, I will still choose you to be my daughter all over again. That's how special you are to me. May God guide you, protect you. Amen. We have Mama Janet Adu. And I say, Yamfa Kunya is near Doba Jennifer. And Jennifer now that Facebook one is no for and Jennifer on this special day of yours. Yenina. Yes, in Yankupo in Shia say, Oma Nime Penipa, and Timmy Hitman. I'm young fancy. Right, Mate, Ziggy, Brahma, quick one, Nafi, your brasso, young call. DJ Ziggy, DJ Hitman, Medasi, a brand new, The way I come here, some fire, no, a brand new. While I'm in Canada, so there be a minute, but wait 30 seconds. It's the media message now, or man penny wayadi. Pro no, Susan man wayadi, pros no, wayadi. Say, or the crater semono, betting tax where you have my boys. Now, yeah, currency is woman strengthen against all the major currency, euros, pounds, and yeah, see. I'm not from Ebinka home. Now, almost one more to the answer at so no reflect it. No moment, Miss Rana, Miss Egina, Coco, Nidia, almost some was almost some because 6,000. It is $80 so $10 so a coming coin some 3,000 my aircraft for. Now, Fedia. A year and go for Sicano Mugusu Lutino, Sa a year, friend say corruption now, Cosuna, but Pimino won't mean she will be Anjigan and Sikawan on a day, on do a fairly intimate. I come more 3 years ahead. I want to be a bit like BB, he can do more. That's it. Mate, Meso Meda say Ziggy and Wakasano. Eh, Papaya Casa. Now, dream winning our Papaya and that, Sansende, Papay, who be there. Kofi, oh my dear. Hitman. Me and Nanga, me means says Ziggy a forest trader. And Nepen, I mean, who says Ziggy is all trading Bitcoin. Hey, Chama, what the plan to say is yeah, the only graduate Bitcoin who are graduating. Coffee quick one, you're bringing Hitman, you better be asked, say, what the 2 DLFM 106.9. Now, Nyanko Ponyo Mokesi. Now, Hitman, in Chiakesi, pan free UK. Josie so chiao. Was in Ganjo so chiao pa. Was your yada in I just say.
ofili fa yeah UK for nyina big shout out nyanko pon yam kezi you Mate Kofi me that say kwajo wrap up na for you sorry so yentie for mutia no pen no mo ase so mo kan ya ho fitia na pa bedum pempen so and the be kan say o mampeni ye bona baso on hihia hodo bi a wa ya abo men and bibire ho no mai so hwe na oye ade ba kwa na Ghana fo nyina na ye ni di akiri pa wuyi enwuma hodo o hye ho ba nanka enipa hodo a wonom pro ne kankan a omo be hye bose abanda da no be bo okro no omo awie o men abregu ni ade ka ba no Ghana fo nhye da hunu onne de metumi aka ne se me man percentage a me man 0 out of 100 onye hwe kra yanchi nipa ba akokra nje kapre we feli say poto F no kra na e be sande bia san aka F+ ene no so ne ade edi o ma no hwembo amen ka se mi nkyerɛ se Ghana ma mpeni yantumi ama nipa hodo abobo mu din se o madi Ghana sika no so mantumi ama ya anye se ye no kra mpa se de o ka ye no wantumi anye ho hwe ya yantum na enka so mfra kwamwa so na ye dada na I'm telling you because se yanchi obi antum na mo o matu no yantumi anye ho hwe ya ne ma ye hu no nya de etu betwa because we ye ne anya ne hwe ya we so be ye bi enti wo de Ghana po 4 pound fans ba bi ensu nka se ye no kra mpa se cocoa board empa bi na edi sika o manyimu kanofulata edi sika we yesi se mpenifo enim se ye no kra mpa no mantumi anche obi a ye beka se 2020 ye Ghana man peni John Dramani Mahama so one contest biu a se de o man mra no e ma no ho kan so on contest biu no ye be wie no na ye da ho sidiesi kwetiko bekwa kwetenkwantia because be wie no bi be sensi te me de obibi obe ye onye ntem obibi obe ya onye ntem ofiti ase ye buru nsu ntem na wani bre obi mo disika o ma ye nche wanye sika e ma ye se be ye be ye nsa na ho no obi su be ye bi ache no se nte sa de a obe soro no na sika o ma san di no enya asem kuma wo manyim chama me kwenu de awoda ma me wo fa se ne den ede Abet Boachi Fuku Junior ene na woda enti yesere Nyankopon kwatenten se emra me wo fa se so na onye ne kese umpagya no emfra domo enkwa domo kwatenten ene wonyini kire ene yede esere de amano so happy birthday ekwade me wo fa se ne den de Abet Boachi Fuku Junior Nyankopon hira na pa na woda no onye no so kokra efri ono na ankara eye Sunday no se yemfa woda we emfa emano de edi ho bio nso yemfa ma me wo fa se ba ne den ede Joyce Bakon Joyce Bakon ko school Ghana National College we free na wofo onim nyamfo Dr. Alice Yao Bakon adodo afa na aboroso ena afi nso Madam Comfort Amponsa wo nyina appreciate ahimai ho no mo wonti wo mankasa wo mo ba ne den ede Joyce Bakon a ko school wo Ghana National College we efri honorable Dr. Alice Yao Bakon na aboroso no ena ye appreciate himai assembly member o se ne ba Nyankopon hira na pa na omye na adwene mu daachi bia no o meye penny power meyi mu no meboa Ghana punto so happy birthday ekwade amount Joyce Bakon our school Ghana National College we this coming from your parent honorable Dr. Yao Alex Bakon eke na abroso and everything so ma me ne den de Comfort Ampon Sam na brako bra na wotwi kwa wiye no ye ba ko betwa mu na eye Ofoyi family and this year ba ko to form and den de Deaconess Abena Oben yekwa manfo be jam ko prepare chiri kra enti de abusuan nyina ka kire wo nyina se Yankopon hira obibi bia da wo baaye na obehwere ne kakra ewe na se Yankopon hira mo pa free ahemfo chiefs queen queen mothers elders na apostolic church ene afise ekwaku shai ene team ni nyina obi obeta wo machi bia no Yankopon hira wo nyina wo de obehwere na afin so rich ofai media production Yankopon hira wo nyina ene edwumade ombeboye right, may that say. Well, say happy birthday to our beloved Bishop. Wishing you a blessed day with joy, peace, and the love of Christ. May God continue to empower you with wisdom, strength, and compassion as you lead His church. May your ministry be fruitful and your legacy endure. Happy birthday, Papa. We love you. Wait for Anidaso and the whole family of Power in the Blood of Jesus ministry. Ewotutu Ekwapem Siwama Bishop Dr. Kingsley Nyakom. Happy birthday. Sorry, your friend, Blood of Jesus Power Ministry. Bishop Kingsley Nyakom. We friend Anita. Sorry, man, you know, so I'm happy birthday. Well, thank you so much for being part of the show. But kind of say weekendy, Quatema, Crumpap, and a weekendy action in our 3 days back to back, Tema. Well, thank you so much for being part of the show. The very good act of being a good guest is to know when to say good morning. If I'm a Hitman, a Ghana month. Eat Ghana,
grow Ghana. Bibi anya Ghana.